Obia Mobia Kwaba at the bar by Grace TV. So this is a trading upon Yanko Patum. Obia who ye Yankopon Adon home of Brentine, Santamai Council, Isha. I will mention Yako to Kofi. Now Sabia Moka said here, Santamai Council, Chiamono, Abbey, na the update if you got to Kofi bar, a being ever small sign. Said yeah, it's Sabia share on your screen. Nano more, one more. Efi kotokofie akọ be kai ra hona santimanhia mu no na etwa guede so mu no e otu formal rehene won na edi kan ya okọ no sabre nana abo ntem so nana ba na santiman council nhia mu bi ya sabre am no ka say ofi kotokofie ha akọ na ya ke bia enso ato aso se o hwe sabre na obe kai ho the update ni se na no ma wa santiman mu obuhia ye asantiman council meeting na afi na twedi amponyanko pa dom Asantamai Council Chairman no aba eye nana obogu da behene nana apia nana mefro nana obogu da behene ona na amakomine na sabre won wa free ha ya okojo isakwa ba se bibia woko nti so obe kan ho by Grace to sabre dia the update say Asantamai Council nana me wa Asantamai bu na ehia ne day na afi na Nyankopon adom na homo bronti ehia mu ni na ba wiye na ye dey update be so at this moment you home o dey o share nyam akwa ba na no mo e ban hye bu na se no o be dey home esom amansan said dia esi etianti ye hwe na no mo ba ye anu mi na free wi afia to bo ase na ne the course work to kofie no ye dey all the updates all the rundown ha na ya o kure ye on the M44 hini ya o kumase na eye emisare ono oba on say oba asantememu a na no tcha asantemai no omo de eyi ni anoma odro nyina ka ho bi tina na fanfo na okumase ona sabre ofi kotokofi ya oko na fe na mamponten hen eye kwabre mamponten na sabre am no ka say ono so efi mensi akotokofi na wakro na aman ne wa santimam na abusia na fe abremponfo omo nyina ene ba ya mbeka ho man management bia ya asumtwe afi na memman hen half region nana emem nana professor Okofrobo ya weje nana aeronautical engineer na say urban engineering na wakwada romu ye pa he is an aeronautical engineer by profession or a lecturer or the Kwame Nkrumah University of Science and Technology nana memman nana so ebeka ira no ho na Santamai Council shemu bibia boko so as it is now Santamai Council and the meeting no over tiafia nana nyina eto omboase na wo feel koto fi ha said dia esietie na so wa ha ye hwese ye betwa mfi na mo ba ha nyina ofisa no nyina be free ade betwa mfi ni e de asoma mansan ansana ebusua de akabia so atoaso e de ama ye nyina ye ho e wa ha kai se on se nanom hia ye omhia ansana yewura ekwa homedie mu bosome mienu no mu ebra yewura ekwa homedie mu bosome mienu no de nachi kumaseman wo de jaba for bantama hene what which is appears to these are the content I need from you. Good work that Matma Bedasi power, Adorma Bedasi, Matibayan the Salma, Adorma. Yes, Nana, Yura, 18 and nature free. I asantema kona home gym or Nechi Eja, Nature Kumase, Masmai or Nechi Eja, a bar for Bantmine, and Asantman so the Jan now feel so mind. Then another mouth and update to the city. So I go so mind him. Nana go so mind him nana and as I be no for you etwagu e wa fie so a for free and Santamai Council share mu as nana go so yes nana go so mind him nana and as I be wa fie mention akoto fie na ono so ekor ahemfo do no a ahemfo do no a wom ahemfo do no a enyam free ha na ye twen ahemfo do no a enyam free say ye twen say nyame be adom na nana mo ebe na ye de mu komo eni mu amale bo na and so ebesom mo said ya esi etie yes abusia entiano an yebuso ya ye wa hwe mu ohene adasna nanom nyina edi kra ansana nanom efra ye ni akwanya se ye afidie ni bewura mu enye sanke ni bewura mu ya kwatwa nyina de asoma but reporter eba say ye Chiame Kofi enti yes ohene Chiame ayekotoko ohene Chiame Kofi enti sabia no ka say die sabi ohene ya yes sabia esi etie na enche de nchoni na ebesom amansa o kayura na Chiame for no ho reporter eba say sabia no ka say die Chiame Kofi enti ohene etu yes so and also kakra ya efim eba na yamfo man hima yes yamfo fo ya mo hwe mama Sarah me mama abna oti mo man hima nche kra no so twam a ofri akọ
Boy. I'm kitchen. Okay. So we can count one. Come on. Okay. Nti abusua de yɛn to aso na men set of the year na yɛnya nkɔe afre ni aba yɛfa all the rundown and all the updates and day at the free mention akotofie na yɛmfa ensom amansan yes nti no share me sabre that is it Asanteman council share mu na bewie ne day na ne yɛka Asanteman council share mu no na no wa Asanteman mu na maybe Asanteman free kopem Ashanti region ha aban mu yɛka Ashanti region ha afei yɛka half region so a wa half mantem na half region men kan sa anano ma wo ho nyina titiri yo na no ma wa Asante mantem ho nyina na no ma wo half mantem ho nyina afei anano mu a ebi wo Bono region Bono mantem no mu a omo ka Asanteman ho afei anano bi a omo so ewo the Bono East region ya omo so ka Asanteman ho afei oti rara no any crowd waka and the nyina aka bo mani Asanteman aside Paramount Chiefs is so divisional chiefs aka omo na aka Asanteman ne omo ba Asanteman council in share na sabre afei na ishemu na abere yɛnti yɛde nyina mu kyemu ani mama yɛ bɔsom sabre na bechim man ne ɛyɛ sibo osaibus na bechim man nti bechim fo amohwɛ me for region na bechim man ne and who for any etwebo on na bechim man ne akɔ na afei na bechim man him na ɔno so for any etwebo ne they were here out the Asanteman council meeting said they nyina anim sɛ bechim yeah, Cabbage, my papa said more. I can't maybe reason of Crabichim, a some cotton, Bichim, Eka Santimo, yeah, do be Kuntu Cantabo, and your son said, yeah, it's a yes, indeed. Yes, indeed, that is it, Martin. Okay. Yes, yeah, I don't know where na sabi nana manson kwanta mahene. Yes, nana manson kwanta mahene. Nana be kusi apia oni mana manson kwanta mahene ma. Na no na sabi omo so apia free biaya na Asanteman council share mo koso a amamre de amane e kwaso. Omo eba said ya esi etie. Sanse nyina you know, Asante so no. In first young okay. Tina mason kwanta mahene. Sabre na hopefully ni etwabu a ye de esom. That is nana be kusi apia. Nana mason kwanta mahene. Nana mason kwanta mahema. Nana no hopefully etwabu a ye de na enso esom amansan. Nana we here in their numbers for today's Asanteman council meeting. Afei nana ifa painting. Asante Achimbo pata mahene. Nana ifa painting. Eduana de kon nana ifa painting nana enso na hopefully twabu sabria yedina enso nchemu ene emu amane bugina esom amansan no kai se nananom dodo no a enya emfiri kotokofie ho yes so hene eni nanom nyina edi nkra ansan na ohina fidwumadie no ase tije da so a ha metwen akoko se betwa nanom we free ha kwanyina ansan na busua dia ka bia yes se edi nkomo ya to ebo ase dia edi nkomo to dia obekan ho anya abotre dia opese ohu bia obisa se was but for that, so behind the last time I know Chris, Asanteman in an ancient Nana Awahase, but for her, and I feel I can't. Across the length and breadth of Asanteman, that stretches to about 6 regions. Our Ghana, well, Munina, Ebaya, and Yasan. Maybe Nancy, you are welcome about the other body, and you hope out in your session. Yeah, the rundown and the update. Yes, indeed. Sorry, half ayome so ahene half okwa afmanta no ayome so hene nana na sabre no for yitwagu a yede no so erso ayome so eye brempon e de makotoko hene nana no for yitwagu na afi na tafo hima e ma se tafo na enso ene o Asanteman council share mu ase ye hwe na no hodo akai na ye fa nyina so suma mansan na bibia enso enye boko ti me ka che wo se be beti ase se Asanteman council share se nana hwediem mahene nana hwediem half region na hwediem mahene na azu fu ni twagu no sas na fe kwabre Kenya se ehne Asanteman catchery na kwabre Kenya se ehne na enso me oba Asanteman council in share mu afi ohne otu force wa do hine na mo fu ni twagu sabria na
ɛna no mfoni twa a yɛde ɛso no ɛyɛ na so adu hene afei tana so man hema tana so afo manta ɛyɛ tana so Bono East manta no tana so ɛbɛn Techiman ɛwɔ Bono East region man hema ayɛ hɔ ɛna no mfoni twa a yɛde so no afei sɛkyerɛ kwaman man hene na sɛkyerɛ kwaman man hene na sabre no mfoni twa a yɛde ɛso Amansai the paramount chief of the Sɛkyerɛ Kwaman traditional area in the Sɛkyerɛ province of the Ashanti Kingdom and na sabre no so mfoni twa a yɛde ɛsom Amansai sɛdeɛ amamere ne amane esitie nti abusua sɛ wabɛka yɛn ho deɛ ne nnɛ Asanteman council hyiamu no nanom nyinaa ehyiamu na wɔdwendwen Asanteman mpuntuo ne Asanteman kankro ho no ne nyinaa aba ahwieyɛ sɛdeɛ esi ɛteɛ na madika aka sɛ one of the highlights ne sɛ ɛyɛ ɔhene Chiame Mesrɛ Otumfo Chiame Kofi Nti sabre deɛ aba beto dwa and it's Sabi Mr. Ohene Etum Adeso. That is the news. About to this week, I hope this India and so on. Say the breaking news. Sabi Abutoja on by Grace TV, and it's I mean, let's see what Kofi by Grace TV. Yes, Kwenya, Yamahu Obonia report to be the amount, and it's Sabi Chiame Kofi Nti. Tune for Chiame. Sabi Amokasa. It's not this. Ja, me can mpanyimfo asem te me kan ma to me boase sabia isi etie but that is the news sabre this soon yin na ye ho sabia isi etie nti ye da so how the yenya abotu abusua obo ho so na life na so repeating wo da bi nyesa on say live feed ye pese ma obi ahu dia ekos ye pese obi ahu the update and the actual life from the difference in say the ekos as and when it happens nti no and ye pese ye was na elaborate ma obi ati okay, Sabre, a Sumeja mine. Yes. A Sumeja mine. Sabre Nana, and also a bar, and check over P. A free, a mensia, Kotokofi, a Sumeja mine, or dinner home or to the trauma, or then at no Puna, and a focus, and a Sumeja mine. Sabre, Sumena, and a at the free council meeting. I say, I jack them mine. Jack them so as Santi area or mine or jack them, or mine him, Fatcham, Madarama. And Sabi Amoka Sabusia, OPA, free and Asanteman Council, in Shem, I say, Afe Sabre, a Burma, Kuma, a Burma, Kuma, a Burma, Suffolk, and Wakudia, a Burma, Kuma, Sabre Burma, so, and OPA, free and there, Asanteman Council, she must say, I will mention Yakotokofi, na ama Pipia, I have a Burma, Kuma, won't see a Diana, Kuma, we say, anymore. Afe Obogu Mahima, Asanti Achim, Nana Obogu Mahima. And as soon as I agree, and hopefully, Obogu, Asante Achim South, Abamu, Asante Achimana for Eben, so Asante Achim South, Bogu Mahima, and I'm for the trouble. And I face Sabina Obogu Mahine, Nana Obogu Mahine, on my the Dabihine, yes, Nakai, so Obogu Mahine, or Soja Penipa, so an airbrain, Soja for, and the kind of home and Bogu Mahine. Where is Soja Penipa? I feel Nana Manfo Mahine, Nana Manfo Mahine, Nana, as who for any Echua, Edmina, as Amansai said, there is yes, live from the Mensia Palace, the seat of the king of the Ashanti Kingdom, and this moment, Savia Chinsua, yes, it's one with that Chinsua. Chinsua Mahima, as soon as I bring who for the Chugua, Okron said, there is Etiano, Chinsua Mahima, Nana, and there was also a Santeman Council Shimon. Yeah, you're being a woman, you brought a small one. To the end time, which you go you saw what you saw what you were and I don't mean I be free acrono. Get all the rundown and the updates ever some Amansai. That Asante Asokore, yes, local president Krum, Asante Asokore Mahima, and Nana and Sone of Asante Council Chief must say, and Asante Asokore Mahima, on Sabia Moka say, or free and then she we are say across. Nabibia and so I assume said there is Asante Asokore Mahima and said being Asante Asokore a corner. Yes, Asante Asokore a corner. Yeah, or more a corner distribution at home. I said it for come yet no Asante Asokore Afe Brekum. Yeah, Wabuno region. Afe Kofodia Asokore and then also Asokore Mampo. We know I have there back. Okay, and Tisabre Sabronu Mahine, Nana Sabronu Mahine, and I'm also moving each other. Yet there is some sign, Nana Sabronu Mahine, the paramount chief of the Sabronu traditional area. Yes. Yes,
no nyina be santima free copy bia yewura no nyina ba ya wa ni munyam ani on so better tree ma ene cancel share mu no bibia ye boko sabe na tepa man hene yes na tepa man hene na doctor edu say atwa ampem na tepa man hene na me hu ni twego a ye de na so mu twemo eso mo no yes na tepa man hene he was present at the Santiman Council meeting to serve Nira, the occupant of the Golden Stool of the Ashanti Kingdom. And that Dr. Edusei Achiwampim. Now, John Mensa Abraham Passé. Good afternoon by Grace TV. I'm late. I didn't attend the live earlier. Obviously, I quite missed that. So please, what's that? And now, agenda, no one said, or any 18 and next Mr. America, or the Kumasi Eja about 4 Bantamahine, or the Santimas Jan, nothing so mine. So now, Henaba, now, my money accounts, what's on the money, a bought you. And so, my money a boy, you are. So, I'm looking for him. And Okon, Henry Cassia, it can for him on a sabre, Okon said, yeah, city and Fini, Ikabu, a war, a Fitino, a son, a fin, and not tepa, mine, but if you catch another doctor, and you say, actually, one thing, and I was present at today's Santiman Council meeting to serve as overlords, in fact, our overlord, the occupant of the Golden Stool. And you are not quite a buyer, may say, I was young, I'm for the one. Okay, I for do no we inside. Nti ye twense na no nyina be pie aba ye dia som. Nti obi wo ha, oso be so won krom ni. Ebi kra na nye okrom ni. Ebi ahun hye mfra santima mu ado hin da wo ho no obi dia so. So shem dia so penance mpa. Okay. Nti no nyina wetimi abusem dia so. Ralph say, this is what we want from you, not that the number case. Oh, Ralph say nyina say, I mean issues are Ghana for the dia too and amebo. O de matter. Ralph, what can Matiwa? I feel not tepa mind him, not tepa mind him, as soon as Oba or Frefitan and not tepa mind him. Yes. Nechi, and so a half Kenya's number 2, mind him. Yes, the Nana tepa mind him, and I feel not half Kenya's number 2, mind him, and I sabre, or more a bit free. I can't speak once here. Yeah, they need any moment, but someone and here is not tepa mind him, said the Aina anymore. And our doctor, I just say, actually, I'm paying, and I take my mind here. And I'm so for me to go, yeah, some amount of science. We are here, yeah, Kaka, to your washing. I don't want to be free of ya, and then some amount sign said, yeah, it's yet. Okay, here, I don't be a bay. Yeah, my home papantem, and not twice in it. Nana Jim, a rare abibu, Nana twice in it, Nana Jim, a rare abibu, Nana and the number one. I'm fan, my home papantem. But then usually, you can find some Amansan. I feel none of Fuma, my hima in the Bono East region, none of Fuma, my hima, and so and then now our Santiman Council in Shemu. I say, I feel Nana and carry Puma Ehne, and also our and today's a Santiman Council meeting, and just like how it's supposed to be, I feel you are about 4 Bantamahene, yes. For Bantamahene, one of them a trip by the Esmama sign. A Kumasi Asaf nature for Asaf Wachi, Ajiman Busu. I don't mean now or more Santiman Council in Shemwasi said, the mamma, any money is at here. Tigaja, Nana, who could be even whatever. Okay, Sigaja, yeah. Long time, we want to who comment at it. Sigaja, be able to whatever. Yes, so that is it. That is the update. Okay, now for my mind, for my in the Blue East region, and now for my mind, and as I agree, I'm so for any Echegua. Yeah, there's someone, and I was here now. Santiman Council share me, or someone who said, "Yeah, Mamma, any money here." For my Blue East region, now, and she would deep me now. They are to see it is a crowd from Tanosubi and Chrono home. The guy Tanosubi Chrono, I am Krobia, and sub you. Our neighboring Patemo better cast at my home. Now, Bakosam no white chess, and maybe a trim and Sabitano Bosom, and a Santina Pamwa, our Diababisine. The Bessin Nina, make our century. So, Pamela, that's all. Now, yet Timon commoded Summa sign. Sabri, you run a charming and I'm moving a tribunal. That's what's a poop at my Cotocoina charming, moving the tribunal, Yadina, a Summa sign, and said, I see it enough for Heba, bring us in, and I'm moving the tribunal, and so yet there are some of Heba bring us in, and I maintain my name. Yes, and I maintain my and I maintain my name, British region, and I maintain my hima, and I'm moving the tribunal, Yadina, someone of half of Mehame. Yes, one more half of Mehame, and I was moving the tribunal, yet there are some one, and half of Mehame, Uyina.
ɛwɔ Asantuma Council meeting ase sɛdeɛ esi ɛteɛ ɛne sɛdeɛ amammerɛ ne amanye ne sɛdeɛ afei mmea me Nana Akona Hene yes Nana Akona Hene sɛkyerɛ Nana Akona Hene na mo mfoni twam afei Nana Fiapre Hene Nana Fiapre ɛne Nana so ɛwɔ Asantuma Council meeting ase Nana Fiapre Hene ɔne na tena kunyo Fiapre in the region ɔno nyinaa ɛba ya yɛde mu twam ne amade bo nyinaa ɛsema mansa afei Nana Tiobodom man Hene ɛna afei Nana Tiobodom man Hema yes Tiobodom in the Bono East region Nana Tiobodom man Hene ɛna afei Nana Tiobodom man Hema pia ɛna afei Nana Fantifo Matena Nana Fantifo Hene ya Okumase ɛna ogina sabre ofisi mu yase akɔ sɛdeɛ sɛ tentu fiti Tiobodom na wohwɛ me a okrom Hene na ne ho fini twagu ne ɛyɛ okrom Ahema Tiobodom man Hene ɛna afei Tiobodom man Hema ɛna sabre abusiam no kasɛe ɔmo free ɛnɛ Asantuma Council nhye mu ase akɔ sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ esi ɛteɛ nti yɛhyɛ da sɛ nyame adom bi tini baabi yɛbɛma obi ahu dia ɛkɔ so Nana besi ase Hene so Nana ɛwɔ ha ya ɔde n'anim onyam no sunsun ɛbɛta akyiri sɛdeɛ esi ɛteɛ sɛdeɛ na nhyia mu sitie no nanom nyinaa ɛka bom na obi a ɛbɔ afei ɔhene ba hia Hene sɛbi kɔtɔkɔ Hene ba no Nana and I'm moving nature boy, or Katachi, or your old boy for Pokuari school. Was young woman, say, ye pa. Whenever he in there, Sabro, he wants to free, and now Asantuma Council in Shem must say. Now, Combine so me and the boss, Mr. Poku Watchi, Minia, now Combine, and announce a free Shem, no, I said, I'm money university, and on anybody behind us moving it was Abraham Nocasabian, yet Mina, a summer live on YouTube. By Grace TV. Yes. Abusianti, that is a rundown. Sabria Moka said there. Asantuma Council share mono. Ejebo, and net dear no abbey. And said Brepem, a number says she am na the ten said. I don't she say Asantuma Council. I am now drinking Asantuma Punto. I am now drinking Asantuma Council. And you're my bit to me a bois. Okay, Domesa Brampa, I chami Kofinti. Yes, Chami Kofinti. Now the picture maybe because me on a picture na come there to so other room. But as time goes on, you be seeing more there who said there is yes, Chami Kofinti. Or no, and a sabre Sabi Ababe told you say or in case etuna there so and tell there is in line with Ashanti customs and tradition. And you know some kakra and no Jabuzia nanom bigu so ya trust me ma bit nanom bi on bebe bia no ye de sanche mu no ene amane bo ne beso ma scientist say medical action on say ene aya na ye Kumase manhia mu ene ye wa Asante manhia mu ye tie ne say ka say Kumase manhia mu ne dia aya na no manhia bia anka ho eye kotoko Hene o Hene kase ena afei eye nanom a ewo the Kumase state mu ka say nanom o Kumase state a Abrempon on say oba ya Asantuma me for Asantuma example because Asantuma me no oba ya Asantuma mu ha ya henie no oboni be ka say the hierarchy ye hyehyɛ ye oda ye so no ye oda ye so na say panini pa no eye yewura kro bi Asante kotoko ni do bi bie ono ena da soro ena fo fi kro bi Asante kotoko ni ha o fi kro bi Asante kotoko ni na madaro ma na fo aba Paramount Chiefs aman Hene ya ewa Asantuma mu afọ ofra aman Hene ewa Asantuma mu a madaroma na waba the divisional chiefs a meche divisional chiefs no na ye kasa Abrempon to say obi ka Abrempon a wo ene ye divisional chiefs no na waba wo so asa na waba the sub divisional chiefs a wo ye ka na say Adipofo na ewa Asante ya say dem go so abichichiri mu sabi explore your welcome sabi ye ka say Kumase man Asia bia na say Kumase Asia Council share something na bet na dwam but no why ni bia anka wa ye Abrempon bi te say bia sub divisional chiefs bi te say e bia Bantama sabi divisional chiefs men kan say e bi te say bia Bantama Asafo Antoa afei e bia Miami Chrome dominance bibi sa and afei for kra biem Abrempon kra bia yen fa wo bia no akai me I say me kan say afoma de so e ma kase asem kan e bia ahen fa kra abodom jache sa so omo na ye Abrempon and network ni ho say na makobo mpa ye makọ atwa man sansa na me ba tele bia network ni ka makobo mpa omo na ye Abrempon nti se ko ba say the most traditional council is here there ni na no Hene kese na tina dwamu however
and the other Abram phone call, but another Kumasi Traditional Council. And that not the entire Asanteman Council, which includes a mining bears a bear almost 70 property, which includes Paramount Cheese bears at 70 and Sana. Kojo, you're welcome. A mining bears at 70. Auntie Rhoda, you're welcome. You're welcome. A mining bears at 70. And I feel divisional chiefs be brave. It's no one a buy. Now, mine, a mine was sentimental in our account. A mine was half a month in our account. I feel a mine war or blue Easter. Your blue is a handful be a car, Santa Mounts on chair, and not your don't mind. Another who for me training here. Okay. Not your don't mind, and I'm who for me. Okay, it's a kind of say. I'm a picture number. Let church him says, yeah, what am I? On say, I'm not going to pass and then you want you could be a big cat here by and paying for a year, but with the rundown in our mama. Not your don't mind, for my maintain young butcher one year can watch him. Only now what the blue is rating. Someone said that only now what the blue is rating. It's a work out and that's anti my council share money and if it's some per mine so by fear pre say quanum jacket number. Now then be a course me and say or any tea and nature or the nature. So that my money so he tell nature nature jam be or any echo Jim was me no more. The brown any corner how Jim was me no more. And what did Kumasi mine? The Kumasi State. Or the jar a year about 4 bantam. Now, come by name, and I'm from Chabra, and there's some. Yes, or the Kumasi State, they jam 4 bantam. And now the entire Santa Maso, yeah, office to mine. It's an office of mine in church. It's them, maybe when I call them an office of mine, crab, a casa, by moon point focus on her. Not just never do a course, a hard train to motion on one can once a must be dim there. Oh, because I've been on here at him, the chair jam. So on the copies were by entire Nabusia, and I am quite so bad. Now, the hour, the mount, I gave you the share. Yes, internet. I don't know. I can see how the book or not to Cantambo to do be a bar. And you're now money a bobby, a fatabia, a brand new tenant. Now, quiet, coffee so by a manabia and as a few years waiting. There was none at the doctor, and I said, Sabu, Mr. Mika, was on the money, going out of boy, and so on. Oh, quiet, which Jaribia, saying that is here, saying a cross, saying that a buy, and I will continue. I said, I'm money, Nana, down put on a henny, and I'm so bare board then. Yeah, tiny interval by grace to his in a corner, and not dump on a henny. Yes, 2 for dump on a henny, and I'm not for you trouble. That's so bare board, and I won't once, oh, show me how henny. And this now or anybody if I come sense and some there some about 4 bantam mine Eddie kuma sense and some ever ball or any so any be a kuma say oh quality kuma jam no say ni see be a buy mu say buy mu panifo bi buy and I say dumadi bi course so na nyina or the atuja and afi e ba santiman mu so a odina tija na afi so mine nti na ne yie mu an say now for so mine a dear man, ye be a woofy beer. A man, ye be a woofy beer, or to the bossy, no the book to Cantambo, do be a semura. What do what Santiman Jamino? Say this, say now, I see a beer, a say, ning now, so. A man, ye be a safata beer, ning now born, Cassius Abbey, and what she Anna Afe and says somehow do be a war, a Santiman council when said what ning na a bed dome of him said. Say ni say maybe and some say anyway true any idea be able to jabusia I don't know akoso oh I can say yes na yenya yura ha yenya yura yura ko hene oni a nanti a aya na omo ekura santima franka santima kan see mo mi ka obe kari a che na bia ayo boko no okay see omo me kakra o che na pombo ko de o boko Yeshi ayache. Yeah, great. Safi na sebi yura banti. Fair sitting. Yeah, Santa Mai. And then the Yajina, what who say Yajina episode. Okay. Now, yen shasi say ye. Ebiano binimo. Down what the charge. Oh, your friend me as a quadra, but 2 for Franca 2 for. Okay. Isaac, and I Santa Mai shame. Oh dear, or hence not so hobby. What's any more query?
ɛnɛ deɛ na ɛkɔɔ so ebi a na obi nim deɛ ɛkɔɔ so a bɔnsɛn no bi tɔ fɔ ɛnɛ deɛ nɔɔma bebree kɔɔ so kabi hyɛ yɛ wada na deɛ na ɛyɛ wura ɛyɛ paa ne sɛ committee a wɔn tena ase a committee a wɔtu esi hɔ sɛ sɛbi wɔn hwɛ asantema akyi no ɛna wɔn nyinaa de wɔn report baeɛ nti edi kan no ɔfɛsuhene ɛna sɛbi yɛ wura ɛkɔ ogya n'akyiɛ dɛ ɛde maa no nti deɛ sɛ ɛtena se asantema a ɛsɛ wɔde kɔ adu anaasɛ wɔde kɔkɔ amadeɛ ɛbɔ yɛ wura nti wɔde kaakaa sɛ yɛ wura ɔda ma wogya a wɔkyi ɛmaayɛ no bɔne bi ansi na deɛ esi yɛ ne sɛ nsɛm bi si a na sɛbi asante adravers ne bi ɛɛkɔ a na emu duru bu no a na baabi na ɔma tete ɔmo ne ɔmo ntɔkwa nketenkete bi nti wɔyɛ sɛ ɔbɛtena so aka nti ɛma yɛ wura di ɔmo yɛ kakra kyerɛ sɛ ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔni hɔ a na sɛ asantema egu anaa nti na sɛ yɛ nananom ɔmo keka ɔmo ho ɛno na akyire no na sɛ ɔhene baako a ɛyɛ otumfoɔ Kyeame a yɛfrɛ no Kyeame Kofinti wɔde ntam agu hɔ ntam bɛɛ 6 nwɔtwe ɛwɔ hɔ a sante ne ntam deɛ sɛbi yɛka yɛnka mfa nhyɛ hɔ woka na de hyɛ adaka ma woyɛ dan a ɛbɛpie ana otumfoɔ ntam woka na wadwene yɛ sɛ woka no kɔ a ɛkum nipa bebrebe otumfoɔ ntam a yɛ ntam de sɛ wonhwehwɛ mu na wonhu de wɔsiti a wofiri sɛ woka no tra kɛkɛ wodidi agorɔ ɛkum yimfo bebrebe nti me deɛ bɛtumi aka no sɛ ɛgyina ha na ɛgyina ha ma asante a na yɛtu yɛn ho asi hɔ sɛ asantefo a otumfoɔ ntam ɛmfa nni agorɔ na nyɛ baabi a na ɛka ɔhene ma yɛte aseɛ sɛ n'ahema nka ntam ɛngu ne hene so ɛna ɔhene nso nka ntam ngu ne wura so nti na sɛ deɛ bɛtumi aka no nti na sɛ obi busa Kyeame Kofinti atumi na ne kɔdu a sɛbi ba ya nti ɛde tumi ne kɔdu ɛyɛ baako nwɔtwe na nwɔtwe no na nka sɛbi manso nkwanta hene bɛgyina mama no na ɔtena ase a wɔba na na yɛwura ka kyerɛ sɛ ɔnsɔre na sɛ kɔdu na ɛba no nka deɛ de akyɛ no ne deɛ nka de akyɛ no na mmom ebi firi akyire a nipa 6 abɛpii so sɛ yɛwura wadaworo ma yɛkora na ɛdi akonya no bi ɛnyɛ yie ne Kyeame Kofinti maka ntam agu no so sɛ ɔmfa mmɔ so wamfa mmɔ so ada wɔ mfie 2 nie na sɛ yɛwura atena ase no wɔhu sɛ Kyeame Kofinti di ntam ne di agorɔ baako so bɛbɔ kɔadu sɛ watu nadeɛ so abrɛ sɛbi ɛhɔ no Kyeame Kofinti ntimi nkɔ hɔ ɛyɛ obi kuro ɔkɔtu bakora deɛ so dwe sɛbi wakɔbɔ di kuro hɔ na sɛ yɛkeka kɔ na sɛ deɛ ɛkokɔ na ani enyan na sɛ ɔmo mbɛgyina mu ma ne gyina ɛtwe ɔmo twe ɔmo deɛ na sɛ yɛwura na ba kɛseɛ ne sɛ ɔde paa wotire ho na ogya ɔkwan na entam no baako a na anka ɛtwetwe aso anka yɛwura anka ɔde ntiri kyɛ ne sɛ sankɔfoɔ no yɛ sɛ akonya no ɔmo nni bi nso ɔmo adehyefo adehyekan ɛna ɔmo ka ntam gu yɛwura Kofinti so na ɔmo so ɔmo ayɛ ɔmo ho asɔfo sɛbi asɔre ama yɛn wusa sɛ wodi akonya a ɛyɛ bosoma asɛm nso yɛdwene ho a yɛnte ase yɛn nananom na sɛ mbasa mo kyerɛ sɛ yɛn nananom ɔmo 14th century no na sɛ ɔmo nkɔ heaven o because that time na be yes na sɛ ɔmo nkɔ heaven nso nya saa so asɔfodie no ebiara na yɛ akonya a yɛdie no because yes ko di akonya a wonyɛ bɔne ɛna wonua mo mu nya asɛm na ɔmo yɛ mmienu a wobɛtry sɛ wobɛka asɛm no na wɔsiesie na obiara te ne ho ase na asɛm de na asɛm kɔ ɛnɛ deɛ daabi akonyadie na kɔɛ life nti yɛwura gyegya asa asɛm no so a na sɛ ntam na ɛba 6 na sɛ ɛsɛ wogya Kyeame Kofinti kwan nti obisa Kyeame Kofinti sɛ ntam na aba no wode bɛbɔ so a na wɔse bi wura wadaworo ma deɛ wobɛka ɛna ɛnyɛ wɔ na yɛwura sɛ deɛ bɛka na ɛnyɛ wɔ deɛ ne ɛkɔ na fa makonya yɛ de ɛtum wɔ because obi aka ntam agu so ɛnam sɛ akonya no wodi bie nyɛ yɛ nti woso ntumi mfa mo so wode boss wa ebekum because ekoka moja asem tina Kyeame Kofinti trans ya adwene ho sɛ bi mekwa yewura mama tia sɛ akonya me ni bi dada bibi nti ɛna de akonya de ma no na sɛ Kyeame Kofinti egya no kwa na sɛ edi sɛ egya no kwan na me di kaka na nipa nte ase sɛ wobɛkɔ fantunu ta akɔbu so mo a wan yewura ebetu kwa no sabe obi busa me menyɛ sabe menyɛ odifo de na emom de yɛte enkwafo de asɛm to fam a yɛte me ka kyerɛ fantunu ta afo ne bi sɛ wanhwɛ a Kyeame Kofinti obɛkɔ os de keka kɔ no ano de ana ɛyɛ nkwafo no yɛmfo no ɔmumu yɛ sanka ɔmubu ya anka ɔmu de nkwafo yɛ de ɛbɛyɛ ɔmu ha de enso yɛ ka na ɔmu hwehwɛ ɔmu aso gɔ nkwafo akɔ ɛsɛ telephone no de ɛbɛtɔ fam bia ɔmu ti nti de ɔmu pɛ wasɛm no na ɔmu atwetwe na ɔmu aka akyerɛ wo nti Kyeame Kofinti
ono a na sɛbi wakɔ wi ne mako ɛna wɔte ho mfifiri nti me adeɛ ba kɔ ɛyɛ me ya ne sɛ am Kofi nti yɛtu adeɛ so kra nka wo fa ase wo ne nko oto nsa bɔ wo fa ase ma wo fa ase nko bɔ ne sɛ ase ne wa fa ne di ama no fa na yɛhwɛ bibi wɔ akaka o sɛ ɛyɛ na mafo mo de mo wɔ ahemfie ɛne sɛ da bia busua ya me kasa me simi ni mama mre afei na mesua mo de mo yɛ adesia mo sua adeɛ ne adeɛ ɛkɔba sɛ tu obi adeɛ so sɛ kana na konya bɛn ne nneɛma bɛn na wotimi ya sɛsia wontimi nye bi mu wadare yɛtu adeɛ so a yɛde wo hyɛ ɔhene bi asabe ɔbɛn wo nsa sɛ de bia ɔbɛkorakora ɔyɛ saa watenetene na ɛyɛ na yɛtu adeɛ so a ɛyɛ na sɛbe deɛ kehia paa yɛ sɛbe obi odi akonya ne bi na yɛtu na adeɛ so no sɛ wotimi atutu anamori ya yɛwura na dwentimi sisa ma akonya ne bɛda hɔ a yɛ saa de ma wo saa na usuban sɛ wasesa no ɔwo sesa ayɛ de akonya no woyɛ den a wonni bibi demo ya na gyina no ma mienu biensa bia wankɔ wi ade e bia no ma bi na siye na sɛbe negligent ana am yɛtu adeɛ so but nyɛ saa ade a na yɛwura tu adeɛ so a ɔfa ɛden sɛ obedi akonya bi wokɔ a wo ma bi na Kyame Kofi nti die ɔno a na tutu na mena ɛna ɔno ayɛ de akotom so sanka ohun ne ntam na sɛbe wɔde dibim ɛma yɛwura dana na yɛwura kana sɛm na anka andru sei enso we den a akokɔ obewu a we den a obewu nti Kyame Kofi nti sɛbe ese akoyɛ sɛ moja asɛm na ɛbɛka ɛna moja asɛm abu abɔ no because adechifo no mba kyerɛ ne sɛ odi bi enye fa boso went man fa mo so ti na mo kɔ nti yetu adeɛ so ayɛ de wo kyɛ ɔhene bi nsa sɛ de bia ɔhene bɛkorakora na watetew na wabra bɔ a wo bɛbɔ ne yie ba Kyame Kofi nti de ma hu sɛ yɛde hyɛ obi ansa because me pie die but ma hu ana wo pie nso wo pie nso de ani bere ne pie ti enkwafo ne bi kokuru no ɛma sɛ be wɔkɔtɔ ne nsa lesi de wo hɔ no yes you and the power the question be person with the own tia se bia yenya we mesro no ma be kakra bi yes nya ye bread here o ka omo kura ye tu of kakra no ho a kyese the question be person bia o se me di mama mama o de nim na won kyemu ye mfa nche ti sesi akoba ni sei kane se bia Kyame wo kwa ye ko timi tini yesi ne ti so ko se on timi nya ne se bia bi they say here obi ka ye kabro fu ye say the battle ascended ne mra obedi ye no wadi awie Kyame no asi okwa yase a obekɔ te sɛ de mimi ne umi edukɔ yase saa nti yɛn kɔbɔ Kyame Kofi nti bi yɛbɔbɔ didi ne wie sɛ opanyin bɛka ho ai ada sɛ bɛka sɛ panyin Kofi nti so that's the first in the different na kunko sɛ pɛtɛ na wɔba kyiri yesi so no ebi mba biem sɛ nyina wo bedi akonya no kunko wo saa ho akonya die de me ka wo nai ya ma odwa hene kora o ba yase edika bodi pɛ oh uni ma sakura na sakura no ba e mo de anyum kro ni ade yes mo se sabi kakra na wajeje amafo de na se odi bia de akobedwa ma akobon no nka wadi asa kakra ene sa no ma di nya Kyame Kofi nti abon se de adwun so aba akokɔ no onya bibi okay na oba santime mo na so ni kase ni mo a nja Kyame for dos ye wo Kyame for do na o mo do Kyame for do ni na 20 wow 20 omo batena amo nkwa ni mo omo batena ni mo amo nkɔ yes nyom nyina metina ɛna nyom nyina na yesi bi okay bi wa sisi dampan aha ebi wo a ade dampan a ye nyansi bi enti minim sɛ emerekɔ ne ni ebi ba betena o makonya so na Kyame Kofi nti nka na konya na wodi ni nya konya ketwa wo sound bibi chef ya ka Kyame na Kyame Kofi nti na konya no wo animu ko kasa ansa na kantankrachi mu na akora sabe ankoma kasa kanta de nke etu ade so a enam se asante enti amane ase ne amamere no se kan no kanta ni fa no etwa akire etwa animu nti na fa ne kantankrachi zika na etwa animu etwa akire nti onu ke etu ade so a yes oni ahumabro onya kan ye fa na anka etu ade so sebu ye mama fo go say owo we bia o si na nim ba fo nti ya o si o ba fo na ba fo ka say ha o si ba fo di bre no o si ide ne sika no sika ni fa no etwa akire twa animu twa nti ko no nke etu ade so a na o sori kasa na say ono ne final verdict onya ka wia eja okwan Kyame Kofi nti nka wa Kyame asabi odi mu pa nso me de metima ka say ya ye wo asantefo akanfo yensu ayamane ne amamere yi
ade wo fie bia yero husua na enye bone usua na hu abakosam ya sabe okro ehene bodwa onyera wase nti yenyire hu ne nsua de yempe amamre na amane esua eno na ama yaka achi asabe amanfo frifra ntoma yakasa amanfo frifra ntoma ye gya amanfo di yakonya let's ase no so na twi kasa no uba yimfi a Asante kasa enko a yeka no ayimfie na sabe de yeka no abontenko because yeka se wadwonso agu brought wo ma e kire se wafa ohene yire so ana yeka se pentu a eyemienu yanka mienu aha aska snap pentu no chese mienu oh okay wow Asante kasa no ase no so nti wonti ase a wonti ase yi yeka pentu asrada baako so obusia muntie ni yo twi kasa no se wusua no wansua ni ya twi kasa na eka no abontenko na de eka no manhia na sa ahemfie enso nko twi kasa wadwonso agu brato ma kire se wafa obi yire ana wafa ohene bi yire twi kasa ne ntimi nka se lupa so masia fa ohene bi yire nti eka no wadwonso agu brato ma na sa ase no wow izi aya buze nsua ko se pentu ye bi ni na strada aye ba ko izi se achamefo no obi awo aya fa video no send me a video why achamefo no obi awo Adum TV obi awo sabio na no mo feko ya osumbo mi nesa yes chami kofinti o emi na prekope fi twini so ana akwa Adum a o feko ni bi e wa Adum oh okay so achiramade no onna da no ka no no achamefo mo da achiramade ne do so o kan ho bi okay achiramade nya ho no hini kokunsa da bon yes ko be bia Adum pampa yes achiramade no o kan ho bi but o mo chami pani ene da no nti so nsa anka asam ne bae na anka chami hini bae na anka ko ka kire no but nam se sabe mi hu ana menti ana men pese meka se yesi ya di bokro nti media nka me madwene kakra ne se nka that time na o bae na ka chami hini bae na anka o da koto ne na anka ono die yes ko ka kire na sabe ko hini yire no ko ndi ko ya obetima bi sabe bia gu sabe sanche ama asam no kra anka mpia nso sabe so ye den a akola obewudi odi ko shepo kubuto nkra obewu tina asisa mahubi sabe mi ame maame adenya asemai ma ya dena ase me kwa be maame ai no kwa abodom eni bia no ho me retwem antoa ahefa kwa bi enkono doso twase trebisi okay aja some de mo wa ha yes etuwo ebisi antoa yes e wo bu sakra se e die ni die na ohene bia na ohema bia am I to be fair? Ade ba ko no se ayema no o mbedi akonya na so hene bedi akonya ade a eye most important aye so osua no se onkonya sofo ba ma mo ye watamfo onkonya sofo ne ho onkonya sofo no ebi eja ase let's atena onkonya no yes okay so sa atena onkonya na o mo ka ho no a o mo ye 6 panel na o chia me ka ho no otutu o mase a oba mo akonya die na ye den ama esanse obatu wo mu akonya no ho okay ti dibre bia wo akonya no amane ne amamre wo ho mo na eso mo kire wo enti na mo na dika afa afena esai eche yewura se yewura wadawuruma ohina wo bai bedini ni so me kire no esabe man kire na metu wo tumfo ntam onka se metu sa wo hene ntam wo se metu wo tumfo ntam ti se wan tene na an kire no na amane kotoma utra he yekura mo nyina na mokọ ohene nko anko na ahemfo na sabi ebi mo ba na ebi mo ayo mo bogus na mo nsua ade sabi sabi nsua ade because me ka so ebi nsua ade a me de bia me de ho example me ba afia no ache ya wo me wa ha ya tete me wa ha na me nsua amane ne amamre me nka se masua wi me da sua ade bia wo sua bia yero wo sua ne so ana ahemkwafo hwe no wansi wo mo fom usi ngwafo foma ngwafo de jamsi ensi mo fom se ngwafo no mo fia na koye telephone okay ka telephone na eso ti ase first na edi telephone bia ayenkwa na bibi to fom a otia wo na so ka che biwura se ni se na esi ana ngwafo no so sabi enam se ye ne yewura ekoba yenim amamre ne amane no but enam se ayenfo ne biba na odi nanim koboa na obewie no ukọ no ho a wose wemi o mu pesikasere so eno na e ma nkonya ne die na akoye die aye de amo mo biko ana minimade bi unim na ma kire wo yes but the moment I meba ho a obeye me obepam me no me wi ana mayi mani because yenso na sabe yewura wose woni ye na ye de eti ne fie woni ye na ebu na konya no
nti yetimi ko gina ho ye frɛ ye tu ahene si ahene obisi achiame for no ye 12 omo ye 20 omo ye 20 oh okay Sante ne chame omo ye 20 ene omo ye 12 ebi kura mai wow okay omo ye 20 say mo ma betuna ha sa wo hu yi achiame for ne do so pa na sabi ebi adi no na me wura fi ka metuma abobo akosi sa na America Sante ne aman yi na ahene o ti sa aman ahene echi ama ebi ye na enum a chame Sante ne de be say ti ahwe ebi fokuo no obekọ na ebi fokuo no achame no mo da ho ye enum ebi ye miensa ebi ye nan fokuo bi anso na chiame for yes so obi won fo buta na me se no chiame ya tu picture chafi covid I'm say me wo ase na me fa so na say okay okay ebu santi mo busa say chiame covid yes chiame na picture that's one okay yes okay yeah chiame na picture that's one sina yenti we wada nti me de metuma kan say on sansa na abedi akonya me ma obi mbeka embe we sangu asum say me na ne kwadwobu aten okay me wo fa ni dadankrenya me wo fa ni kwakutufo esompo mo de besum ye na me be ye bi ato aso wo fra ma no pa fra ma anwumra me ba sama ma me totumfo ntam eno emmo ma unni wakonya ma ne nsipida ma de wa akonya ne ye ka akonya ne nase ene ma no akonya nkasa Sante akonya nase ne ma no no chim say e ka moja asama nti na Asante ye kurakura bibia de jama no nti ubusa akonya nase a de edi si ye no ene eso ubusa ase na ododo mu na hu de ya akonya ne baaye na ochina wunya asama wotima akyerkyere ase ezo obi ni mo o comment section say friend Steven Gomez yeah hello brother you know we madam for America we Asantini a was high brody sao Asantini we brody oh okay na nse ya kro ba ya what twi twitwi kakra okay but okay sure yeah me that as pa ana Frederick Campona say abusia we dey also interacting to we so busa question na Steven Gomez is okay so Asante we was say that's what twi no Asante brody na ho there okay na Frederick Campona say please ask him if you can say Adaka Pentu means two box once also Pentu na o mienu yenka Adaka Pentu okay yeka Srada ne ye ba akopɛ Pentu no ejina o ma Adaka enti Adaka no obejima ka se Pentu mienu anu ye mienu Pentu ejina ma Adaka no obi wa de Adaka ba o se Pentu okay enti sa ade mienu miensa ina ye Pentu okay so anu Srada ne de ejina ma ba ako na Yakub Bright onso free kofo de adwaben say na was me musa say Sampa say me nanom ka ho asema ye wura ma yete ase say Sampa sabi yebo yewura di ani yebo emu a yewura ma eti ase se yenkofo ya bi e hya ase yenkofo mo hya ase ne politicians defense minister e ka ho bi MPs e ka ho bi okay me de yewura kana me ka amodi muntaka nkasa ko ye de interior o ka ho bi because on ka ho bi a ade na sabi yes ade ntina sabi ye kasa ade na bibi besi wo Sampa na Sampa hina sebe ya gazette no entimi nko Sampa ba de gazette ni timi tra Sampa na za enti sebe enen ntokose a sebe defense minister ana say minister for interior na oye den sebe make out ase enti sebe ya nwu Asante ma mu defense minister kwa de boye jemfi onso fi so na yes one sa we nyinya e ma yete ase say omo ba yimfi e be huru omo so omo ma yanya yes omo ma yanya bre omo eni abre because ase mudi yewura sebi yewura ya say wonya Nobel Peace Bell ni ade nti mudi nanim sebi ase ye nkola na sebi wo anfie no ye nya sa o ye ka ye ho a ebi ara no ma foforo na besi but mo ma ensi wanhwa minister bi obaba bia ye be fa wo de akuru no ye nyina sebi ye to aba ma ajo mama but jo mama dabi wagu ye ni ma ase ye ti amisi wagu ye ni ma ase tie ye se ukoto se nkola mienu ko a ubusa se na anu mubusa se de nesi ubusa se na anu de nesi ko na anu no se BBC ya ntina ba ko omoko ntoko ma ntia se so wanti ma musa na etimi chi sebe obi oyo hene ye chi ne nkofo na etimi di o ma se na obi onye yes nti eno
rumors cry de be ka asem say wo na wa ma ade ni si say jo mama kura ni mu hwia ya hwe television ya hwe YouTube ni ade okọ obi onye ohene timi koso ne nsa ne di nkomo dia no ni mu hu bi yes yan kan to sabi o yan kan to sabi ya hu yo mo ya no ya hu wachina just feel one way ya beto aba foforo sa emre asante ye wo bebi ebu ye emre ye ni nkaso ye beto aba foforo ebi ana nya jo mama na eba bi ana se edu nketia na emom ekwan na amabo ato wo no ye bebusa na anu de na si ti na anu na ebegina so de ato aba enti se ade bi si na wo ye bo apayo se wahu na wamu wayi wani ato ekira zebi ye de yakaya no ato ye tiri ma asem ye se obedu yira sabi sabi e shotirim so obi se busa we so di kan kwa chim o se ade ti ye tu cham se na aso wa chim se bonto fa ka obi se ye ti tu cham ni se ye wura ntam watietia ye wura ntam so ye kasi watietia ye wura ntam so entama ya ye mu ade de ama no oda hye ni botom ofa ne se ye ni fi ade ye wura ntam so esu ada na ese odiko na akobo ye wura amane ye se nipa kwakumensa ne ebi afia manu ontama maka ma ya den ye twa mu dwan a ye de ama enti se bi ye wura ye be ka kirew se bi wayi ye wura so tre no na emo ntimi entam entu 2 years ni yes I say ayebo apayo wadi mu ade awi o ye ka se wadi mu ade wadi mu dwan ama ye mu ade ama no nkofo no so mo ye mu ade ama no eye meka so omo hye wase enti no mbe ye mu ade ama nti ade na ye wura ade o mfa nkoma no normally mchemu ye boys en tamu sense ma be de japa so obi kan tamu a se bia mesre me ka onye ntam bia ko onye kase ntamu a mimusa se ko why na wotumi se wotumi ka onye ntam otoko onye ntam obi a wotumi se wotumi ka enye obi a na wotumi sabi unni akonya what I say enti ade a ye o maame ya wo no wotumi ko ka kire o maame se ne wotumi ka wa me ya yes enti ade a wotumi nka ade a ye o maame ya wo de wotumi nka ye wura ntam a ye ka no eye se me di kwakuma nu ye pra ajapade ho ajapade ne ye moja ajapade enti me kantam ne di age ma ade ne ne fe ne ntam but wo kantam se be trasa da bi first nka aka ye wura ntam na ye hu se e make sense e chi utwa uti wow yeah because asem na aka nyina so ne ne de yan wo de kantam no fare se ifiri fe yase asase eye media ana me wo fa bi peso fa nyansa kwan ana abusua pa bi peso fa nyansa kwan eno metimi kantam ne de ma ade because eye moja mu asem ne ye beka because me ka bibia no ntia eni kwa asem ka ye wura ntam na emom ese me ka me krom fe yase he ntam oh okay me kana amaka ana sabi mesre ye wura ntam eno yesre yenka yesre wo sre wie so until na friend yesre ye wura ntam kese so si yesre ye wura ntam kese e kantam kese se ade ya wo kwa ho media se wo firi mbachi kwa ho a woto za na ka no enti wo fitimi fira kopɛ enko se wo koka ye wura ntam na ne sabi social media yentimi educate amanfo mo mu nsua amane ne amamne nto obi akotra so a na wa ko cheche ntam bi different sabi yesua de enne no na yenim de nim kakra na ebetima aka no ne ye ka ma yenua no mate ase se me mo acheche mu ye pa wo de kan ate wa chem se you obi eti be ka ye wura ntam ene ye ba ko na obi buza say defense acting defense minister of free asante I boja jenfi so one of free so am yeah is one deputy defense minister and also mane bo amade ko win ti nya main defense one na hwe acting akasa ye finance minister no but boja jenfi deputy defense minister that's NSC boja jenfi na obi so busa say ba obi busa asimbo a be say o ma sem no okay and I honorable to be say and ye bia na so na nka wasem say o say awiem case awiem ne honorable sa e kro e fine fa e so say free kro bi awiem na ane de man honorable ha bia say nya so zinia after say ya tiase say enye obi atime kantam say obi go kantam e de fa o ka kotoka ntam bo wa bi so a with chairman ko fin today okay also ntam o ya show about 2 years ni let's say kantam de na nka wo so we oda ma ye bia wa anye ntam na ko ban se entam no se me kantam go so a se me ma witness bam se ampa se me kantam no okay na me kantam ni digina ade so na me de ka won tam ye ka digina bibi so se wo ji majapade e bia wo ji me ma me fie me free se me de kokoto a e maka me free se me de ko ba bia police a e maka me sere wo antam no kra ka ese ba bia me free no se ho na plot no ana se fie no wa no na ese me gina me wura ne ntam no so nye sante ne ntam me gina me wura ne ntam e bia e fiada me gina fiada no so ka se me ka me sere me wura ntam e ka ntam ke se okọ
massage we so a auto ni fiada na say mape ayenkwa bi anasa ayenkwa ofiri me krom a wo ye witness wakọbọ ye wura na mane ana me amitimi kọbọ ye wura mane say maka entamagu no ofa bi so say enti ye wura ne be frɛ ye na obusa ni a kire ye nyina mu te say de ye ano baba ye ye kire wi a na me difo a na maye mu ade no de say me difo a ye beji me dwan a ya bɔ me ka me twa dwan ni nyina wi me di ba wi a na ye wura ne di bem ye di ama me di bem na ma ye wura no say be difo enti di bem ye wura ne di mitiri cha me wi a ansa na wahwehwe ntam no mu say asɛm na me ka aye no de nyina so na me de ka asantam Jafei ye be gyina so no na ye hu se afei ni nifo me di bem dia na se me bem dia na e de ma me dia na se plot no e ampa se untimi nkoso the moment abodi ka kanta also di kan ye mu ade kwa sa o hena hwensem da bi oka entam no wie enti mu ade no e ye se de odi acho pa ekọ because nya ntam bia na ye kan tinaka what the for na e so di obedi for na ye mu ade o nya di odi bem na ye mu ade o di odi for na ye mu ade by the time you wunya kan se de pa kon the boss wa e was a boy hena yes enti ekọ fane se enko sa enti sante ne ntam na ka me wura fia da ntam okay enti ekọ na bia na afa ya se hene etena so no ohun se madi ma abim die no me de bim ne ekoma no na mmom mu na mu di fo no nam se wo de boss no ntifo die no wo bekwa koye mu ade ama wo hene no yes wa wo di fo yes now the bim asa akoma wo hene no se asem na me de boss no na se ma hwem na me ka ye nti we de wada wo ma di bim na wa wo di bim no so me di bim ne de se de me di bim ama ma wi yes me nye bibia okay so okay with respect to Chiame Kofi Ntiti obi kanta go se onya de shie yes odi akonya ni bi enye etina ka dia na wasa Chiame de ntia Chiame Kofi Ntiti na asem no yetimatu na de se Chiame Kofi Ntiti ankasa akonya no omudi bia enye yi na we mu na obakanta ngunsu oni odi akonya ni bi enye na mmom wodi asori akatakata akonya die no se omudi omkọ asori nti aye bosoma de nti omo mpese ombekwa na afedi omo atrase hu se sebe azandefo obebi omu ye si ye chiriko kwa ye ni ne ma ebia no mu ye echirima no abro enti ene omu be prato nchirima mbaba no omu nya kristofo ebia na kristofo abram to medi akonya no ma bedi enu nti na ye wura gina so se adesefo na beka omu nta afedi omu so medi akonya nti o makanta okra no na wundi bia enye ye wura ka kire no wo se udi bia enye ye na mmom ye besere de ma ho enti sa wono omu koka entam no beka moja mu asem o baby ofri umami a obedi ye una na obedi akonya nti ubeka afi wanti manka ebu abo afi moja mu asem no afi de ne ye betwa wa hwe abusafo ntimi ni akonya ni bibi enti na odidi bi ma ye wura se ye wura wada wura ma de obeka bia na me na ye wura se de akonya odi bi enye ye di afa akonya nto de ko onye kwa anya buti nhwem ya nhwem ye so ene kwa nim se odi bi enye ye ena ohene na akaje nse ene fa akonya no to na ye ma akonya no o mepre o ma de ese de o no they say ebi o so so oh besi me meet me didi a kana fe na oni kwa ko hwem yes okay na odifo a waye mu ade yes oh okay na we no kra on say enam say ntam ne ba na waje give me amanfo to ye mu ade o ene de odi bi me na bre ye wura ka ye wura di ni tiri che no na dipa 6 esade kwadu ba bon na say na sa kwadu na bi ni de kwadu no ebi ni say ba ko say we na pani ma no na pani ma che say o kro bi a kro no kra Chiame Kofi Ntiti nye ne kro so hini be gina am e kan yes enti kuro no wafa kuro no se ne dia no wakobodi kuro ho oh okay so ana at the same time who say to sa wo hini na oye wo hini wo kuro mo the right person odi akonya ukotu na odo onipa akosi so ana wo hini baako a wo ye ne brempo aha wo sa ye na panima wasa kotu na de so na se kwadu ne be ba e be ba ne se edi utiriche wa enye yi enti na ye kan ni tire tu akonya no mboko e de ni traje akere ma no Matia I want for and your man have done so also with questions almost intense on say ye na tie ehwe videos free asante mo mention be on keske be ko bia on nua na ya no kra asante franka no yes and you are from you me bo there be o kra franka de yen na nya no wa ha de nya sam keto kra na we de baby o de ko for de o say say lumba sense ni bi ya be mo say so on say I say mama mu say obi say lumba de madawro ma lumba sam de sabi okay enya mabusu afo no mo enti o ma say I'm say phantom kese bi wasem na lumba asem no on say entam kese na ba ye no okay sabi me mpese me kwa kom bia because ye ja me pese me kom no se akika koma nipa bebre di fo wom
na emo membeka oye bu for the monti ase ma ye o che say lumba nsem dey go mo di pa be say 3 and I the same question hey I say wo fancha me lumba sam dey oh yeah sorry but ye nti ase bia me sum ko no me ko ka bia se me ahenkwa sabe ma ahenkwa no me di mu akonya to a metimi di bi me enko ka asem a sabe me hu ye ana de me nti mo fancha me na ebrepam kra me nchisi okay isa se sankofo na ebeka ma asem ahemfia mu nimu bia wa ha okay lumba obi anim no ahemfia enyum no wato what you say he ba ahemfia lumba sabe odipa akoso akonya onni ahemfia akonya bia wa ha ye make what you say is it bia kwanka say the okay nka pa akoso ntam yes yes enti na me say me nka bi kire say me nya asem asante na nya asem ma henkwa na me di no say me nya asem am ko di wo hini bi atem a sante na nya amane because me ya henkwa me som sante na sabi sante ni twa me ka boso me wow what you say am full anymore yes me nya henkwa tra e na nye flag na me kura na ma me ya henkwa wa hifia masom na ayi ma masom opoku wareda banyini me nya akola yes yeah I'm too so okay masoma anti baby masoma kodru yi sabe nya fe na me ko kan asema sabe o china abaka ko fa asema mam ana enye no me nana no masom ofia me ne nana na eba okay so eni enye no nkuku adwe ye kan nkuku adwe a okay sante ne ku the last battle of ya se na 1701 me nana ena konfa no chibo twene no e ko me fie nti me fie fo ne boss atwene no ye fe no nkuku adwe ana yeah nti nkuku adwe no enye nipa nyina nanim ye fe no nkunimdie abotri a ye twene a ye bo a sabe sante ne gusu chire okay a konfo ne gusu chire e ba 1701 no check how many years ni me nana no ba more than 350 something years nti enya fe no ma no obefum amma beka asema sabe yanka so nti minim ba bia me free ena minim ba bia me gina okay ena sabe yesi se wono otofo furu dua ma ni kan furu okay nti me nko kan ade a me hu ena me nko kan ade a me nti okay nti sa anka sabe lumba onso mafia o mafia okay matiase ko edam se idi ahyeta wo amanyina so nti na sabe ye boni din ane aboni din ade aka asem nti sa na asem de ehu nyia me okay matiase ko nti personally they say ohene be na yetu no ona na ne fufu ni twegu no wo ye chairman wo tu for chairman Kofinti wadaroma why wow oh okay there's any Viana yes edi onya de seketu akra wasom wo fia chepa say so e be put me o ka come 30 years old so just say so but me age o check me age me can say so wasom wo fia me ke kako e ba 27 years more me ke kako wow enti me de me wura ene sabi fe ya se hene okay so enti me ngo ka asema me hu ye ma koka enti me de enam ne so ena me so mo fia okay o ye busa me ayi busa me frife ya se no so enti ade a me hu ye me ngoka abofo as we have wa jamu ntase ma me wa ne se mo I want say me be no na ye interviews be me nka me maka bida enti me ngoka bi ena me de me hu na meka ena de me nim ena meka de me nim na me nka enti me sira mo lumba asem de ja me se me nka be bia kopema koduru okay yan yimfu nyina sabi bi mu no e de o manimu e twitwifo enti me ngoka bi ana sabi obi di manimu so the hands now so yes ana na akwa bi Matias misramo obi say what na say why metia wa na obi say oni mo pa o your friend na akwesi agiman o hwe free fa o say oni mo pa na o tia o ma good evening pa na akwesi agiman o hwe free fa o say onim eye sabi eye ohene ahenkwai wadaro mo ohene kase ahenkwai me nchemu sa na bibia enye boko afe okay mama abuna otisi nya hwe o de say o mate wase pa say o be so be chen but so mo da so hwe ya o musuan de e de free ono okay yes okay now okay I mama no crap na we stand on person the example but I say and town okaso or kemu asema we can not number there okaso kemu asema bebre na enze bebre na yo so bi enti on person obekemu asema ho mama wadaro ma o se bi di nyanka mama na cheche mpa bet mama yenti ase sa why wadaro ma okay hey I'm on for enti mama yenti ase sa o se ntam no kwa lumba ntam on person obeko
though we think on term education, but all the NTS or say on person will come out. But the kind that casa. Term education. But or just say on the Lumba and tell me, but once what the catch that I say, Matthias, you know, I was out there, woman respecting the decision. Why? PPS, next time, be any, and so I heard now. Okay. I could see what share from Belgium. Okay. Now, and see what the young who the young veteran and your book or share live on YouTube by Grace TV. For comments by Wrecking Camera, Nabipia, and so I asked me the other comments by Betty your boss. Again, a bonus on the Yemo, and you can use Nabipia. And so I boko so there it's okay. Now success so share me success okay. Everyone be Charles Watson and so share. Okay Charles Martin you making can be a comment so you nyabot making can be a comment. Na bibia I boko so with them say you trust one. Okay Matia but Mr. Mo that number the end here. Mr. Mo domi. Papa mint me bonia mo de aboa ye sha ase by Grace futuo ni ade enye mo bro wa to for back behind the scenes so yeah you see ni ade enti say me na ye bibia me say odom ya bibia obeku no wa ya ma but we what kind of say no ye nti ase sa why na ye Mr. Mo enti mo nti ko enti no be ba na munya wo che ye ti amenka bi ni say ye say bia bona so there ye say akokoba etia eba enkumba lumba omunya mabusuafo other two suri na minimum mo ba bia akoso hene minimum what I say minimum no pa enti me nkoka ade a o chena pa akoso hene ba yimfi a ohumi a obetwa what I say eye omo asem ti sabe omo fi asem omo antima anka na me abontinsu ni me na me koto obi fi a epono mama no me ntimi koto abontin yes ntimi koto obi fi epono mama na eso mo tima se me masem a na me hu house me ka no what I say nti Mr. Momonte ma say e ho de men kekanko na matamfo ni madofo dos nti sa o china no obi be shiawa na sabi mi so mi ko social media TikTok yo e ko se ko live na obi be di watem na ye wo kan no na ya dane no nti Mr. de o ti ya nti de ohun yen so ohun asese nti Mr. omo ma yen fan ko feel that sabi e be boa yi na ye be tuma bi tete for comment bra I don't know about that number so na kwesi ajima America also or Belgium also woni mu pa na also or Belgium also woni mu papa na kwesi ajima sa na dia de wa okay also show free Belgium and of obi nso busa say e kwa pemba free no ba any one can cry chimo but also busa say ohene na yetu we 30 seconds but to fa na kebe che and dia mo ha ohene yetu na de so yeah chame no ye fani chame kofinti okay na entam waje amanfo ntam a ye ono na panima e ka na panima se kura wo sabi odi obi akodi akonya no eno wo ye na panima because ono ye otumfo brempon okay ana akonya na sabi ye hihye na se ne ye na panima okay enti watu bi mu ade so a omo aka ntam agu nusu because ontimi ontu omo ade so okay ana the secondary matter na akofa saa we nyina ban se chiame kofinti ankasa odi akonya ne bia dia abesi wa nse odi akonya ne bia enyeye because almost re na akonya ne de ma no ana de o makonya na ankasa adehifo no mudi akonya ne bi no om de asori akatakata o mani se ye kwa asori nti akonya ne yempe ana be ma ba akwa twe ne kon se ono de ope akonya no ana o se o se o tufo ntam kese card gun so se odi akonya ne bi enyeye on fa mo so no 2 years ni wan fa mo so ana akọ ne fokutire ho ama ya busa no oso ntimi mfa amoso okoka che yewura 2 years wantimi ankobo yewura amane na se wagye ntam no de ato a yaye mu ade ama no ebidie na ba ko bi kura wo ho a se be mahene bi akonya osi ohene mahene o wo de wo ye ohene ebrempon a wo sai ohene chiame wo de nka wo gye asem a enam so ye ohene yere no wo gye asem a wo de koma ura ukunu wo gye asem no watena so chiame bi ayo ohene yere yes because ohene ka asem a wo na asiesi asem no nti so wo bedi nkwanda afiro yire bedi nka abone a efiro yire yes o yire nso ne betufo se wa ma yire ntufo nti na ya na ebu bebi se yes wo twasa de o twasa enim se na chi achi ade se o de gya na chi no nti obi twasa na o gya na chi wo na wo nsa bia wo twakoyi wo twa achi ano so na ensan se ye tunufo a wo ntie no ana me de ma hu no se akonya die e ya botre ya misro ye ntwantanchia asem no die wo ene se woka
na osiesie e ha na entity de pantem yesiesie na entiase abam no mu nya ate o ma se de obedi fo no wote no wate so wadi fo but wo koye se ase de bia wo diska chi a sika ni mbegu ase na nipa da so te ase dabi ebe na bibu no te ase a wo te ase ka sika ni mbegu ase a the moment a wo twa brabo no woni mbegu ase na se wo twa brabo no woni mbegu ase na mo masem na pa de e dada ho yes okay enti wayama sika fere ana ono a na nimu ahede egu ase no ko ko binum bebo ko adu se even ojo mu sika bi kra antam ne mu no wa meye mu ade sebi ade otumfo ntam tumfo na ne dia wa meka nkire na ni na oni busa ya o yes yo hene beka bia enti na nka o hene kra de ni tiri che no okay na mom sex na mo ba na mo sade ko adu bebo na yo ma konya no entam no ye ka ntam a ye ka moja asem o entam no ye ka moja asem no se o maame an wa wo maame an wa me maame na abena tea na akosua kwadu ango bi na abia tena na wo mi abere na akosua kwadu a wo mi amda yi yes inti akonya no inti ne ka se ma na edi o mosi akonya no tina fie first ye tam fie gold a de ma no ti ye kosra de afiri o mo ayese oh wo fa bi ye be se de ntu kwan ti ma no munyina mo betena se ye de munua ba ma etu kwan inti yesre mo obi anka bibi nche ne ya tam fie gold ne de ama wa japade enti na ofase ye hwe ofase no no na bebre nti ase so dama bia no free fia no ayeye e ma no tena se no ma group de ade ahye won sase kwa kumensa geko esi uya ye de enim se enua be ma no obekwa kware na emum ye ofase fo de hwe na wansi o mfom obehwe ofase yes nti akonya ne moja mu asem na ye be ka na enu ne ma tiame ko finti edi fo okay e fo de no so akonya do di bi enye ye nti ntam na ka go so no o ko ka bia odi koboso a akonya no di bi enye ye dada nti odi koboso aye dey na so bia ni ho yes okay the best thing is say yes brebra ma na ma nti ja ma konya mom ne ko ba bi nti tiame ko finti na say odi boso a anko be sa di fo wow okay matia na also big bokro bi aka say won shada nti kro no but am say obechire mu a wachi am say be boy dey ube hu onabo o se kro no cry messages amafo ni je adisuan a wo che obusuan munya abotia ma wati me ba we am say ka 5 minutes but ma je be for 10 minutes ho ye we ya fa che me papa ba fa che me onabo o se kro no ye friend no o say scott top prem man as bibisa and I shada name who say kasemiti ho asem a na me okay let's say no dey biasa go na ohene anka asem bia ene first sitting amanhene ye bobo nsem so ene ye bobo di amanfo adi sabe committee atena so no ye de beto ohene ani ma ohene bebua say no munya fanto I yes say I ready I ready a ombeka enti omude to ko ba bisa na kroni dos ntimi nka ana sabe abrefi nso aba ntimi mobo say ya moju wedi dos enti kroni ebi ya totro so krowe even say bona half side wa omu di akonya ne bia committee bi ba mu a enche ohene de committee na anu asem beba na yesi akonya no foforo ese no ne o dos December 14 eno mukika ya ebi mko wa committee no omu tena so bata o ma an conclude ebi ewu nti esesi sankofo no omu tumi conclude na o se kro na o ka o se between Prabon and Sewa area Sewia Prabon se me krom kwa se me fi yase so we na Lake Road okay but ya we o krom ni person mu na Sewia o kwa na se o akoko bi kwa efre na bi jan kwanta en na efre no kokobiriko no kokobiriko ni yes kokobiriko ni ho akoko bi ko en o mine kokobiriko no so ekuro tutu so a eto so a edini kwa wa ye bo a e be surprise so sa wa kesi wa ice fantika sa wa kosi obi kuro e fe no wa kosi ene sabi pronunciation no ha ne ai no wa kesi but ya wa kosi yes asa wa ko ka che obi yes nti kuro ni bi o ha di no ho a kasa horo so nti sa esa aswasi ye fe na aswasi ye fe na esase aswase ya muta yes ye fe na aswasi ye fe na esase eno mine aswase kasa horo so ye fe na aswasi sa nya hoza fokuru asante fokuru fe na aswase esa ase ene ya na aswase no wow esa dua no so ni esa dua ye di ai fe na asa no won asa no kitire di anka na ye de no ade anwuno na ye di bita ade ya bita pa ene na ye de no aduru ne di bi di anka anwuno
ɛna yɛayɛ ne ana ho kasa horo so ne afɛ aso ase yes lumba de bonyo yes wow okay enti ana we dey me sure say na dey crowd we nyadu ba obi amanfo obi abusa sa say Asante ma any update and say nyadu ho no Israel then me want cash crowd and me amachi say the success we tell us what busa sa na person make one say but nyadu ho no yewura ɛna akonya yɛ ne dia de ɔpɛ ɛna ɔyɛ me de sabe ɛhɔ me ni nko me ma won ka bibia crowd fa yes okay na obese Friday 24th e wo menhia ayete say wi ase mpanyufo member ye bebo hene abaso because of obetena so 27 good years Santene de waye esu na on say Santene nipa bi a ade a wo ye nam say onye show off no yenka tete ne kura na Santene de oye yenka enne na sabe yekọ modern Ghana na Santene a oba ye ai fen se tutu okuma brempon ono ana ama ye hu akonya die life e wom first ankasa bi Santene ntuma wo fra bi a unya amane o she Santene chacha unya amane nenne de Santene ba no kire se wo ton sase na mo fa bi nsiesie mo kuro na mo fa bi nsiesie mo ho na mo nti bi ntu o makuro no and yes but yimfo no enam ntokwa di kopi mo be ku ye nyina mo anko santokwa ne bi so ntaye ntuma fra tisa anka akonya wudi anka the best idea Nyankopɔ de ache because ahini o Bible mu yes enti ka ahini de anka efe nanso ye nuanom ama ahini ayetan say respect kra na sabi ye de man yimfo ne bi no enti me masa because of omo no ma bi amoye ya mo de omo fifi keka omo enti ye bonya me mba say Asante amane Asante amamre ye ntontwene da Asante ahini ebekoso akoso a bi de mesum ye wura na ma hu say ye wura wo na ade ketewa bi kura ba ho ba otu kwan a obi hu a respect wo ka me bi kira me so ye wo bi me ba no o so mutie ni oben kaka wo tie me yesi me kwankra me ba no me mbo ba bi kuro di a ye djuso ba bi okay eno ma me de ba na doso enam ni die ene de wo hina ye nti ye duru kwa ma me bo hina di na ne ba kra ma me kwan sa me nko wow so eye eboa ma ade bi a ye bia ye mfa wo hina di enni nsamone Santene udi ni di nsamone abebu aka osini so ana sabe ubo ni di nso na ota na maninka otirim ba mananka otirim na aye wu na kun tina ni tam kese ye rofa na kun ekumu yimfu ni bebre na amanfo ne nka e chen duabo Santene ntam se ye fo nya wo ya bi da bi enti bebre nim enti enim se ye se ntam no omo nko bu santam na se mi kan Sefeyasi ni bi kunye ende bia odi ne tiridi akyerema ne ntam kese nti ade na akoka no okoka ma na ya aye ne ya nti okoka ade a onim na okoka ho ate nti mi metu mi nuanom fo se entam ye ntanka okay me mani fiye na ayi ma di asema na afia kobi na odi asema odi asema na ya ware asema osiesie mo ntam ni atwe be ma na kogya nche ne ebusa oba no ope no osane ne betena bi na Santene ma abo odwetiri wow obo odwetiri a wa frɛ be ma na nso ama ne kakra kye no aka sa mo nko aha ye ntiti aware ye ka aware bom ene de sabe akwa radio so aware biye ya na ye pese ye ntiti aware ena na me ni Bible no kra ka se ade Nyankopɔn se ye aka bom ye ntiti mu nti Asantene ye mra no enu abi no mo de akotworo Bible wow yes ko ye mra ne ye ngu aware da me mani fie me papa aware miensa ma hu tatokwa bi esi o muntem ene de wo kwa aware ya se polygamy ya se mo so chese Kristo be wuje ye Kristo ben Kristo no ya si ajenkwa Nyankopɔn so ko nipa isu ene ne nseso ye Nyankopɔn su ne nseso me de meka a me de ya obeka to so no ye wo menka se enye ho Yesu Kristo abewu da bi me ma nipa mfa asem wo se Bible no kra se hwe na wa mfa asem anto akwa so no akwa ma odua odi akwa wo se konche ni bra yes nti wo ma obi de yawo e ka asem to so wo ye den come to pass e baba be ye wo ti ye hwe kasam ye ni ye hwe ha isi kasa na hwe ha isi do ye ho odo eno na Nyankopɔn kan watem odo ye chen bibia because wo do nua de so obedi nasem na obekun no woni ne bekun to ka obetia no ti de bia me ma me ka tem wo so oba oni ma chopa no ene ka aware ase ade nti no kasa oba bia onim me se me pa acho no so ofum kra na opa acho ana ne kuru na ne bo ato ye aba wonim me se me pa acho no de bia o shawa yi wuntie ma se mbima
okotona ono ana ware asema kwa abo abi wonu kunu mo ware amo ye anuafo ba akopɛ ti mu ye anuafo a sɛ de wo fom na wode bɛcho saa na ɛsɛ wo fom a ɛsɛ wode kyɛw na me de mahu wo blacks mu sɛ yedi ma kyɛw pa be makora pa ba kyɛw na ye ne ya nti wa fom pa so obaji atum yes mami na picture inflation so yes wa fom pa ba so obaji atum onye ntum na akɔfa ya wa ba nti yɛse yedi adwene di achi a bɛhwe so fra nti me de metuma ka kyɛ me nua no ma mo page we so nya ne sɛ ɔdɔ I am most important thing I will say. Okay. Me, sabi me nipa bi a me nsen sɛ woyɛ mbɔne a na sɛ me fomu a me pa wacho. Okay. Yensua sɛ ofomu nua bi na ɛyɛ bufuo so na ba ya twɛma obonto yam na kɔ hɔ na kɔ ka kyɛn sɛ me nua ade we si fa kyɛ me obo dua kora nya. Ade we si me srɛw. Me free me pem sɛ fa asɛm no ɛkyɛ me. Yes watwa. Sanse dua bono kra no nananom omudi asem na ansa na o ma react nanom abosomfo yes there's a wushia osunsun mu na di asem di asem pa enti se aha ye kina yin se bebre nim ade we friend say e friend bojare e twa moja go ho ame fan kire o ma abusia eni dia o kan ni e ba ame fan kire on be seconds yes we see how it's na o kan wase yes on say aya na ye bojwa o international okay senior very actually na se be ya on get asem ade bia yitwa moja to stop na mmom me meka ho asem sanse me nsre no kwa na we dey fa cha me na me beka ho asem na de akoye ne se me pese ye ti ase se tumi bia no ye onfiri prekope enkoye sa de no ofiefo makwan abontinsofo de ofom ya akoka ho na ada ne tumi abede abegensiw the moment I be patch on no mutena se ko mu ka se enu a wokra ofom ye no ye de chewo nti ade no wafom wo mfa nche okay no ma ja asem no but the moment I be koso aye na no mu de daba ko ne ja kwa enu na obi bo odua wo pese ohun se ahyenso no e ampa se dua na nyawa na wo ye ma hye no na ona ase atata na obi ehun se ade we na aye ye ja wo ye mu de ona ase aye de atata no nti misra mo obi fom a fa che eye chi bibia eye weapon kase pa let's say oh ma no aye bebre no yes okay and the crowd me Ghana unya asama wan hwa abako tu no obi nya asama pa na cho no call baby obetuma abu asere ne call baby boko cause obi ku kwa cause say o mama mra no e wo Ghana no enche da nya adwuma e di nketu ani nkese ya ne ha say ye keka mama ka fa hwa bepem we na de metima ka che me nwanam say obi ya wade a fa che no ofum obi a try say obepa na cho na asem de na asem ko de metima aka okay now obi a inbox me privately or say on common the party me pebra na onye one-on-one interview there's another be live fan kasa na ye sua de because say o kasa good pa no problem o TikTok and the photo join na o follow say ana where am say all your education like how dey on fan to join okay yenti a me fan to join say okay be 1 month 2 months me nko TikTok okay I know it tight ana ade nti a me nko TikTok no omo twantro no do so che omo ka no kre TikTok ana me nti ase ye ketewa bi nti ase wa akire ba se o trans no bi enya sa interview no 101 no aka but mo achechim de beboa nipa nti ase no beboa na achechim na ye nya ya boaboa ye ho because ebi kwa na nkomo a ye di na nka obi ko che no wa comfort sa asem we e boa to ne ye mo gyae nti na ma me ka se so obi ye wade a try ne fa che no ofum obi a try se obepa na cho na asem fa na asem ye de enko de metima ka che me nwan se 101 no ka se memra na anya tama me ba me ya 101 because ya 101 na ya ye bebrebe ti e pe brand ya senior obi a so chia na ja oh me de me chia obi a o page we so page no me chia obi a de minimum obi a na omo fo so omo ni mo pa yo mo Steven Gomez yeah well Asante Bruni yeah Asante Bruni Asante you no America for America ni okay na ne papa ya Asante oh okay omo free as a stress fi ya se kwan so na wo se wa ko me yes nti ye hia wa ha na ebo amani na de me kan ye no ebo ano ne nkomo bi amani ne di no atena se wo hu se be ni nua be ma no manche na kire bone okay be che na de pa de betuma aka che nuanom asantefo mo page we so especially ka asantefo a okay asantefo no enye akanfo me se asantefo okay enye obi a ka me se
enkwa ebe se be yewura ayeye dia yewura ye konfanochi wo Okay. yewura wo education fund bebre or school bebre yentra se bi e di books bi ni adade ebe ba na e di abejeche se bi wo mo ni bi no do Ghana o mo ni bi ni doso bi de bi ameka se Nyankopon aboa me na se bi matukwa ya anka me sika nyina me de be foundation omo amo holding heart because last week me tia antena me suye ko boy no better 21 years na whole abeda na komo Abranti bi a mebo ho there on so kidney one enti yaduane na asai ya semo enti amase se kran sa woto a na nyame ye wadom na wotu kwan a ebe de se metu kwan mesa ba Ghana sa ase yese kuntua ni ntia na de ntia kuntuhwa na chia na konse bi a me sifie bi me ma me ni bi papa no me ni bi ba me wonnuan mo ho me tra se betima abo mo de o makwa no ano de ntia me kasa ne se ye bibia ya sesa no ya ma Ghana abeda ne Burkina na Burkina abeda ne Ghana komra nya adwuma Ghana first na Ghana na mra ya adwuma police ya mra ya kwa Cote d'Ivoire uni kromani nya asema police ni try se obechi na emom obechi wo ho no aja kromani no sa ka kira wo straight adentia se obekọ ono obeka ho oni nya asema a wochina odi ba begensi no but ya ha de ho timi chip kromani di no kohyem de ntia because of police for na kasa bi bribe ya semo oh my god ebi nso o ma sabi omo ye good o police for ni bi wo wa sabi omo di mra so pa ba ebi nso mo na omo ye corrupt ni doso che omo ye good no me obi di matem e ko achire na ya cheme na ya jade odidi matem because asem o ka chere me na en friend ma asem asabi me ka no page we so enye you pass my okay me say ajobi hu ya do ma hin kronia baba o Germany o say ba kwam say wo no na ho in heart so enzo tie 21 years ansa na wo sade ne wo ede ayara wo sem so enti yes enti me sika nyina anka de me de be ye no because me yes o yonko da ne woda minim de wo me ho ana minim de wo me tie say me nkosere ana say me ba me hu sade na na ha me so but niska ohia ni asemo e de eya intimidate de metuma kan say yenwan ma sabe wo mu akonto mo ye adwuma a mo wo bi omo ntrai say omo betwa o mani ahwe o machi omo nya ni bi confirm ti kwa de o ma Ghana nyina na say ne na no yenua bi atachima o yes wo twa ne be ma yeah is asa confirm che na ba ti say hwinu ni ade na say Ghana fo ni obi a me ka cho me say manka say asante fo me say akanfo akan ni nyina ye doso ene de o ka me say ene ya asante ni don ka me say kura asante ko asante ye de akogwo ni bi chichiri kuro so timi mi me yi mu say sabi we mean sabi obi aye bi nua obi aye de say do no no adon me o time ya me ma me sakra na sabi me ya ofe so timi o ko kwanza cha ko me nya ne fe yes but me nta obi ana me no obi me de ne se o sere chere ma me sere chere so nti me tia page we su nyina mo ma page ne so enye esi o bo abaso na some was me gan was some twene bo akodu say this guy is very intelligent and he wears a cloth of wisdom. I said, what do you want to do? So, who friend Yan Santoma? That's what I'm saying. Me dana say. You ever pay Bernie? Me dana say. Say, okay. Sabi, unim baby abako. Me neme to mako doma. Me nkoka santi obi anti me mo. Sana doma ni betu maba me fia besre baby. No mama ni baby ayede. Anda but yamfa odo. Enchichiri ekuro no. Ne ekuro no ntumpon. Okay. Sanse baby ameti doma fo bibiri betra ye fi. Okay. One am atanfo Slimni nyame me ka hoza about take you surprise me ka hoza yeah me ka hoza gaskin say me ka brofo gaskin as chere oh gasia chere say no kure obi am me ka hoza ni bio o hoza ni want man kan ye ka gasia na fadin gasia me say me ka no kure oh okay so okay once bro ni ka say true are set you free no kure e ma ko njimi de ni mejina say ma ba TikTok o ana say ye life ntimi be ka say matia dabi me yes sir okay nti odo ne hia ye mfa ye don chechiri ekuro no ne ekuro ni nyefe no matter how be bia wo bia project ukuro okay mi free fe yase efe fe yase do ho o free fe yase na me free o mi free ankase mi zo ni ho a mi ankase dom na se ankase mi mankase pa se free o ko no na credit ajma e so free sa ani woni mo nti mi de dom na se ni ba mi se fe yase so yeah oh okay fe yase say yeah okay
If you yasi a. Sabi ye de ye kuro ye de ntokwa na chichiri ye fuma. Yes. So enti se wo so obi swa a won se o swa nyina wi a wo se me di utiri chew anochi koma mu. Eno won trabre won se fi yasi na sore. Because e ho na Asante ko ne last tokwa wan ko biom. 1701. Yes, the battle of Fayas and Asante Ankubium. Sir. Yeah, and the last ntokwa Asante Ankubium 1701 wan kubium. Wow. And the ones who ye chicha e infuni bi teach share ho. Enti e ho no ye ka ba bia ya mamere pa nke ye ho. So we go say number. Oh, my number is 0266 317463. So some will be on your number on your TikTok handle. 0266 317463. Me TikTok ni dey me Isaac Kwadwo Yeboah. We on the picture now. Isaac Kwadwo Yeboah 91 94. Oh, gmail.com. And to ko TikTok ah. No but me shada ma page ni so more. Da bi dey me nko no no ma bi wo ho a na ni shada anyo. Obi wa ne wa kohia de obeka bia wonti asem na ase. Oye na dwene so obetie de o kana. Yes, ntimi say wonti a me shada ye din ma o kasa na ma ponchi wo host wo wasem na. So sa na Nyankopon de tete me, sa na Nyankopon me ma no so de tete me. Say unya abotre na obi e ka asem na ani nya abotre no nkasa na hwe na asem ni ma na boni to kuro ye de ewo ade wono mo ne ko oya we kasa oya efro manager so enti the metima kan say odo ne hia osa me first scar me nya no TikTok the boss busy me kan say ono boutique house or South Johnson Mr. Pogo Buache na akwabo ahini ni ana na we say we see ato was a church in semu ne obi a yaje wa ent no obama shirt me to make kan show Mr. that's a pa na me nshra TikTok me first 20 million me nya TikTok wow ai Asante ni bi busa me kwasi bi na me chase ya chire de mu kakra say no ma bi wo wa ye mfiri prekope enye na emom e de abotre e na eye so we anya ne sa na e pre ho a ye be se ye kuro no me cheche na ti ase no wo wa se me number ye se de ma no minim wo wa me sika su ihwan sika na ma aba me free me friend pa konsa wo mfa later na me call TikTok no friend no say me nua sabi ma send you sika na so wadawurma we de wo fumu and also we dey factor insurance na me say utimi gina 6 hours esum Sante ni dia dey metimi dia asom no I don't come on for anymore. Okay, what's it? There will be a free. I'm a fan question. You will be jam. Are you friend or friend? Problem ni ko. Yeah. Inti metimi gina 6 hours ni kura flag. I'm on for anymore. What's it? Yes. Yeah. Ni bibia itimi gina ho asa. Sa me ni gina how many hours? Ko twa 1 hour. Yes. Eti na almost bibi kura wo Sante ni osom na. Omre. Okay. Ade ba ko se osom na odi opepa som na omre. Okay. Na no ma bi o ana amanfo kana mentie afi na mahu mitu kwa akoba na mehu se Sante ne osom na afa akoma pa som no. Okay. Emu achede na eba obedi a wo obi kwa timi hia wo o se bra minimo mitimi ka se da bi enya mia e bi nua na o se bra minimo o picture ni yemu na mkura flag no se okay mia because ana be pese be di mehu sie kakra bat wo ye de ya social media da woroma enko abroche dance say me pictures na wa baby me da obi bia ase ene obi o post me ne di o post me na enye se bia bo apa na obi post e bia na oni credit asabi o be post enti yensua odo me di metima ka se odo ne hia enja papa mo ne ntete mo no emfa yenkosi ba bia ye chechire Ghana nya ye chechire Asante aka sanse se ye ko kan ka ye ka Asante abakosama ka Asante fon kan ni ko ase obi a yi o mo bonia ye ko ye ka Ghana abakosama unim se Ghana abakosem no Ghana ni abakosem Asante abakosem na Ghana dia abakosem me enye insurance me call school me we school 97 JHS that time na sabi o mampani Lawrence na eteso national anthem no na ye ka twidie the pledge na ka twidie the pledge twidie no wetima aka untimi because ya nkyerɛw what's media ni die mi swai say na mo kan twi yes what's media ni die mi swai say medu no kware ai sute ama me ma Ghana na emom na ya Asante na na ehwo what's media ni die
ebesuma asante wow ɛna ɔmo dane no nti wɔse me de ani de mi so ayi sɛ medu no kware ayi sutie ma asante man me de makoma ne mahoɔden nyinaa bɛsoma asante man me hyɛ bɔ sɛ me de ani de ne ahobrɛaseɛ bɛbɔ agyapadeɛ ne amammerɛ a yɛ nananom di ɔmo brɛ pɛ bi gyae no boy wɔse me so ayi sɛ mɛbɔ asante man ɛho ban adeɛ nyinaa mu onyame mo ayɛ wow yi saa asante nyinaa fifiri wɔ na de Ghana bɛhyɛ hɔ nti yɛ ka Ghana deɛ ne yɛ sɛ me de ani de mi so ayi sɛ medu no kware ayi sutie ama me man Ghana me de makoma ne mahoɔden nyinaa bɛso me man Ghana me hyɛ bɔ sɛ me de ani die ne ahobrɛaseɛ bɛbɔ agyapadeɛ ne amammerɛ a amammerɛ ne deɛ hin Ghana ne amammerɛ asante ne wɔ amammerɛ ne amaneɛ so enti nɔɔma bi wɔ yɛasesa but yɛasesa no nkyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ heat rate bɛyɛ mu yes if you can beat them join them so that you learn from them so me kɔna frafrafo sa ɛbɛ fɛ sɛnea ha yɛ nyinaa me pɛ sɛ me sabi but me ntumi nsa so what you say I said the mate ni edi mate na wa utwika because wo ka sɛ wo medi mate a wontumi ni ɛhɔ no any professional trog ni o trog pusher e ka sɛ be push trog a wontumi push unye bi da nti adeɛ bi a ɔho asante ye bia ofiri sɛ wontumi no sua bi na modernize no so adeɛ baako nti eyimu ɛmoaye yɛndɔ yɛ ho na ɔdɔ no tena hɔ a Ghana ɛbɛkɔ n'anim afa ne ntoma pa efra because Ghana yɛ asɛe ye mu nti Ghana ɛsɛ nti mesra mo de metuma kan sɛ ɔdɔ ne hia yɛndɔ yɛ ho na yɛndɔ yɛ kuro no because say ye ni Ghana dɔ ɔman ne dɔ ni enim biom wa America ni ntumi mfa the flag nhye dɛbɛ bi ɔmpene ata sɛ he but we bon sɛ obi afa sɛ bi asante my flag na ɔde gya to adentia so betuma yɛ flag nti mesra mo yɛndɔ yɛ ho na ma ni die mra yɛ nyinaa yɛ kasɛm no matter nipa sitie some also who wa follow okay some no matter nipa bia sitie ye nyaa ye baako ko wotwa me skin wi a emoja kokɔ na wi wontwa obi ma blue mada ni nyina emfa bibia ma woka sɛ obekumi a okumi a ɔkyena wontumi nkumi bio mekɔ but wo so wodwene sɛ wobewu ana sɛ wo ana wobɛkyere bo ɛna yɛ sɛ yɛ trase ayɛ bɔne a ne adwene saa no ma no nti yɛ ma ɔdɔ endi anim kan yɛ ma ntro nkɔ n'akyi nkyekere yɛ kuro ni yɛ menim sɛ nkyekere yɛ kuro ni yɛ kuro ni bɛyɛ aboa yɛ nyinaa so because wokɔtɔ ade anko busa sɛ woyɛ die ni dɛbi unya sa wokɔ ya no akɔtɔ ba yɛ bɛyɛ ya na tan ba yɛ mu a wote sɛ obi kura kakasa bia na ɔnyɛ saa kasa di na me wo ba na me ka wo za wanhwa bakasa bi kramoni kyɛ asante ameka because me express me ho a me ka wo za no more ɛkyi asante ameka nso babusua ni bia anyɛ sɛ bi kramoni o ba me na fofo yɛ nkramofo yes, from Ashtown, born in Ashtown, so Mankwaya Nefi, raised in Zongo. I had Sabon Zongo. To me, now before you know Zongo for. You see, you know, I'm sorry. Into idea, a feno, idea mushi, a kamusha, idea, Sabia Santinian channel. I was for me. Abu Abia Santini Bechano. I could cry out any one way because when you say or haunted, they make out, I said, to Omono. Islam yes when himself hunting into one way your channel I don't know baby dear mommy me be used to that and into me preko na me be that wow but me ko mu ko ye na sabi santini nti me nsom no me hu se preko me ebusu afọ we e bi kama no amano nyina we be hu no nti me bi spiritual person ye dia asa na mo ye preko yes yeah, spiritual. Obviously, just all the bob by the actions so I come. Oh no, and the numna, and the dinner of us all. Okay, a dean, any dean, and chassis, a diasi, owns to saw you. Mimi a quadru, be a Monday born. No idea, me penny, dear Mimpe. Debbie Wana, I drain at it. Debbie Wana, a clear. Because I drain at ya, I debut a wa. A yard boy, and now say a woo, Juadano, a Juada won't soon so. A you are a Juada for Cojofono, Omudoni papa, but Omuya papa, but Omu receive papa. So the oh, Omuya papa, Omu good papa, but Omu Yasadi. Papa, a diao, and I sama. I'm a mano, a good pa, Muchadia pa. Omu adia chromo de ma, but we are an idea on Fancho. Oh, okay. Sana iditie aisa kosua for ehyenanum call be ma wo o kyerdo but the moment abaya na de na ya ntro no enu ano one de konta apai nti edin bia wo nso anti ye wo a ese obusa
deɛ na yɛ ni soulmate deɛ na me fa ɛbɛboa me deɛ na me di ka me ho a ɛmoa me me say me di white ka me ho a ɛboa me pa kɔdwofoɔ saa na yɛtie kɔ yɛ nsuo so ntadeɛ fitaa ɛboa yɛ but busa sɛ yɛwɔ okura na yɛbusa edin no ɛwɔ nsunsuaso yɛ so ɛnɛ sɔre a yɛsɛ yɛfrɛ obi Kevin ne ɔsɛ yɛfrɛ me Isaac Isaac no deɛ ɛyɛ nneɛma bi nti na dabi ɛnyɛ din na ɛwɔ Bible nti na me yɛfrɛ me Isaac o me din ankasa de kwadwo kusi yanto me broni din me papa de me to Martin Bano me busa sɛ Martin Bano no ɛyɛ wan wankyerɛ ma sɛ na nto me mpɛ bio ɛdi a de wo me no ɛda na de wo me din na me pɛ what you say na mom due to akwantuo na Isaac no ebe so obidi so na yebo akoya me wo fadi no de be kan me na Isaac kwadwo yebo na sabe akwa nkwa nwuma no na abeye sa ko dey abrofo di ni bi kura ho a che untimi kura mo na abokra na innocence na ho ko hwem kura bo se kraman din aboa bi din so ye din no ye ma ye din hia ye okay me se me wo me ba esi a me nyoba bi na me ne wo a me din a medical to ye se tutu wow apemponi ba say kwadwo ko awia because sansun sansun na ba me ba no so yes wow say kwa me twetwe twetwe no na nya ne din wo that day na e wo no ye fe no say kwa me na emom ya twetwe no e wo that time ekuro na ye fe no adum ho na e ho ye bush na ye kwa aman no say kwa aman no adum na ye kwa aman no okay yeah ayi wo ba bia ye fence soldiers for no na ye kwa aman no yes ana dancham wo so na ye ba bia ofa no chigina wa wapegya ne nsa na okura Methodist one yes e ho na ye dancham wo so oh okay ne wo nya nsuo da ho wow yes central prison yes culture center ho ye frɛ okodwukuro sa central no didi no na ayi fence culture center no didi no oh okay ye frɛ okodwukuro mba obi anim dami so okay edi a hye adaka no nti asante ekuro no obi a wodi okwa aboabo no na oboabo nipa na edi no koya aboabo na aka ho okọ sebe free work no ekuro toatoa so saa okwa wotia aye corrupt word nti ibon sa aye say dia hausa for na eto sa dia yes so nti odo ne hia asante ye de nyina na chichire ye trouble bia bi wo mbi so but ene no nipa boni nya amayan hu nipa papa si de metima aka se me masema meka nyina ha me nyina ye odo love Bible kraka we say love your neighbor as you love yourself so do yonko se wo nti me de odo ne hia emfa ho ne se bia wo gina so yi do mani bi bete o kasa na aye ne de na atona koma so na waka se krachi ni ma no bia 2 billion amen so asa be me space ni mama amen ai okay so emfa ho se a wo za ni bi wo to kasa wo se magiwe kokodi ni na ye sa asem ni bia nti odo yemfa odo entity na nyai empapa mu no na emfa enkosi ba bia so ebunu ekura makohoda okay akochini ho akosampada akoko nkuro ni bebre so but me mfa ntumi ho but eni kwa se yetiti yentem na yema otan bae mu odo ne hia so se pa yi ba kwa ne buka bo ma emu okay finally na nyako bright musa say on say o me so hena ka sampan sam no asem no say ti way forward and then nanom ebetu one am on say way forward ne say okay wa hene ma o tax okay say asante ya chichire dikopem ankoka nche na busuani bi ansa na odi ne tiri koji akire ma okay asanse boache asanse kofo ankoka nche na busua bani ansa na odi ne ho si wo se obekwa akokontokwa enti nya sante ne na sebi ese obeka sansa na ahemfo no o makasa mu wa no ye no o mo ne tena ase ne ka ho bi ene no o mo tena ase cancel ene ka sampa asem ne yebua ena court abua ama no enti die bi nti sa wotena ho na hu no kore no wanfa no kore anya adwuma wa na sebi ede o ha ho enti yanka no kore na yema no kore ena di ma ye abrabo so ekuro bi eto se no suntrasun ka do ma ne de o no suntrasun ya yes I want to know what no call ye buza se no suntrasun ye si hene ensi hene be pem ne but on titi monti aya semo ha ni na ko police ina ya ba ko okay enti me papa do ma hene wa me wo fa me papa
because obetuma wo Some of them maybe you're doing anything. I'm not the man. I was born in 5th June 1978 but matemi mfie so aye first April Okay. oh 84 Okay. do my betuma wo me No problem. what you say enti me den ka be me fe ne say no ma bi wo ha yen fa odo entina den chichire kuro ni ye na do my nimpo yeti ne kuro do ma entumpo de metuma aka Okay. odo ne ya Yeah, that's it. I want to be my piano. oh 0266 317463 bibia ni ho I'm not trying to say Obama is your very sure. Or Pewasempa, they also follow. I said they were buying. oh problem ni ho Like Obama is when you're busy, they are going to answer. There is a yes, sir. oh sabi obi bana o pe wasem na enya ntrase nya na sabi nkwafo tenase Okay. man kura chini ya na ase man kokura bibia metima pia ba eni na bedi nkomo ebi nso na o pese o commission a museum so wo ahemfie na chia commission obetima commission Oh, yeah, come on. akọhwe I'm going to artifact go to o gold ni no ma bia wo ni adade obetima akọhwe e de aye na pakosem aka akira man amanfo ati Matthias. Yeah, that's it. bismi dase ya me nhyira mu nyina Okay. ene ahwefo ne adofo a Okay. yɛhyia mu wɔ ha yankopɔn ma obiara deɛ bi a waso mbia nyɛ nkyira ma no na yɛnɔ yɛ ho ɔdɔ ne hia deɛ mɛtuma aka Amen. The friend of Isaac Kojo was in here. Yeah, Michelle. Michelle, And then they fatcha me. We can't say 5 minutes per bed. This is a chong 1 hour per 2 hours. ɛnya hwee asum ne biara no ɔsɛ asum no adwuma no ayɛ woanya time a wontumi devote wo ho ɛma na sɛbe ɛyɛ tv adwuma na woyɛ sɛ bɛyɛ ama sɛbe ɛsɛ yɛ fɛn sɛ by the Grace TV by Grace TV sɛ de bɛyɛ bɛtu mpɔn na nipa nyinaa ni bɛkɔ hɔ no ɛsɛ me so menya time ma wo na itimi di nkɔmɔ bi ada koro no bɛyɛ flag no ho adwuma yes ɛna nkuku adwuma na we pay bi abenya bi ama oh flag de on say me brand na epa but say ebu wo ahemfia ha obi apɛ flag o request wo mention ha obenya bi ayi ato t-shirt no bi wo merchant no bi wo bebrebe ɛde ɛbɔ mpa yɛ sɛ ebetu kwa na yɛayɛ foforo because me wo design bebrebe wo mitiri wa sɛbe akwantuo ne maa yɛ ne me na me mpɛ design obi bɛyɛ abrɛw ɛsɛ wo trans na wa yɛ wote hɔ na be say na sɛ de o sipɛ no na wa yɛ de ama na project yɛ ama yakɔ yɛ ne wow won say sɛbe ehia nia asɛm ayɛ de oni sika yɛ sɛ utra yɛ sɛ dwanti sɛ de sɛ akɔde yɛ ka yɛ nti yɛbonya me mpa yɛ sɛ sika ɛde nipa bɛkɔ akyire nemo abachi de sika kan sika de nipa bɛdu akyire nti yɛbonya me mpa yɛ sɛ yɛwɔ bi a ankasa bi yakɔ China ne bi ba me de na me prefer China na me prefer sɛ nakɔ kosi broni ankasa kuruma yɛ fɛ na America no wɔn clap tea original nanka me de bi ayɛ on say Jamaica for use omo jesi na is the same as Asante but na ya turn no na aya Asante flag na ya de aye t-shirt aye fe dressing one na ya polar dia betime panimfo betime a shirt ranik na shirt ankasa yes de be ya panimfo no betime anya bia de a shirt de pie betime de aye dressing on say di na casual obi a timi she bi but akoye jesi oh but and I'm so unis kanti na wadwe no aka wanu aye de atum kakra nti ebonya me mpa ese nyankopon na emwaye na oni anim kan na ade bi ebe bia no nananom ne Asante man enti enim se ade bi ebe so me nhira amanya saye na e portray Asante flag na se amanfo agia bia and ye t-shirt yenso na di kan ye t-shirt na amanfo try abesom but be a designer me designer be obi antimi o se won na mo de bite mo na botimi asa but me de ya amanfo edidi wo ho no de me de me imagine ba bi de mensa asi me bua kan se me na amanfo aso enya me na me de ba pese e wo kwada da ba ye na ya ba ya ama se aye ama akwa animu ama amanfo ko na flag ni wo ho go 1934 no na ye ho me what you say or something almost like Asante bomb yes because that time no flag and about 3 times flag de bi ba na ayi wo na bi kra inside dey white sebi akonya sim so e bi ba different type e bi ba na aye akofuna na edem na we die de nchemchem na nkasa na edem so e bi kra ye bi a na sebi apese no na edem ba ye G2 mpa no aye we na atena beche so ye se bibini sikani a wote ne kwaya ase e flag no ase no bibini sikani e tutu na wonye bibini
And I gold no ɛyɛ sikani so ɛna black ne yɛ wɔte ne kwaya wɔse bibini sikani a wɔte ne kwaya ase green no aseɛ no sɛ kwaya wow sana kwaya and it's obviously what that's about in the show nti yɛdɔ no yɛ ho woyɛ asantini a ma obi ahu sɛ ɔyɛ asantini woyɛ buroni a ma obi ahu sɛ ɔyɛ buroni we are chini mo obi ahu we Hausa ni a me ka Hausa ahwɛ baka sɛ me Hausa ni ɛno nkyerɛ sɛ woni wo nua no ɛtan bi wɔ mo ntam so nti me masɛm nyina me ka yɛ ɔdɔ ne ya na nya ntete mu no wo nua ka asɛm na ɛyɛ wo ya wo betimi a sɛ ɔka no page bi so atra ne ko page ne so na ebi a ne busa no nkyerɛ wase ebi kwa na nyɛ saa na ɔka ne ba de ɔde kɔto hɔ no na ɛbɛtɛ ne asɛm ebi a wokɔ na wo tena se a bia bo hu ba bi ofiri ɛba ɛnte saa no akyerɛ no well because domafo bebre ɛne nkrafo bebre na mehia ɔmo page bi so a me ne ɔmo ne wɔ hɔ ɔmo yɛ me namfofo yɛdi nkɔmɔ paa mate ɔmo ka bibia me ma wo ade bia me ma wo date ade a me ne me nka me ma wo date ɛkyerɛ nti me wo ne me ka sa no antuma ma me date die si yɛ yi asi a na gu sa asɛm no wo twantwo nti yɛnsua ya bakɔsɛm ne amamre ne yɛnsua ne yie sɛ de bɛya wokɔ ne ya bodwa na okrom hene no wankɔyera wɔ ne bɛ wankɔyera wɔ dwomu nti me de metuma ka sɛ ɔdɔ ne hia me nka ntete mu asɛm ɛno yɛ ho ɔdɔ ne hia that's why me word bad once we ka say love is blind ɔdɔ frefre ni pɛ me damase nyankopɔn hyira obi a ɔhwɛ me bia ɛne obi a ɔdɔ me no do ɔtan me na me de me nyi ɔtwe nyi ado a me do obi a enti nyankopɔn hyira obi a so me dance mate me hyira mo nyina na de o boutique no so ka ten sɛ how see the be ready bia me no ka ten sɛ asantefo kasa bi o mo ka o say emma mpo no ye bejinti yadase that's ebru na akɔbɔ ahene nua ye bejinti yadase that's ebru what's on London but we took the was South Church Junction to the already now man that's all ni na gina wo so me wo je crowd bebre okay me kwa me do o picture be che le na o mo no ma website na ka ma kwa t-shirt ana t-shirt to me say matimache okay o se pia o very pia o se pia da me nshira obi the whole Ghana obi yes ya me kwa ja akwantu nso ba mo ma ye kwa ne nkobi ide bia me ka se ade na ebu asantefo no na ade bia na ya ade ebebo asante akwantu no na asantefo boa na de nipa bone nyam ye hu nipa papa nti obi boa wa osuro cause obi kura timi boa nipa kɔ de nkɔtena ne fie bewie no na ɔkɔpam ne yere no no akɔtena hɔ kɔ je ne yere fi se na no ɔkɔpam ne kura se afiri adwuma ma kɔ je adwuma na bɔ jama ye hu nipa papa nti mi de metima kan se omunya odomaye na akwantu obi ba na ombetima aboa omo so mo ayi bi na yenya ebekɔ yakɔ ya senti sɛm wo mi se mi tu kwa bia me de mentuma bekɔ omo ye program no omo hye shirt a me frantuma akɔ ai ya santini prekope santi ma fra mentuma kama santina da roman ntuma no mini fra ya ode e mo kwa ade ayi fra ye no short oh it was grass ene wode ye fra twu fam a kyese wa wode a oh okay bakwa ade na ebi ani twu fam o ma ne twu fam gonya ode na anyam dia na emom me tutu ama ne twu fam a obusa me aka sɛ me ame dia ne obi ade a twu fam ko obi ai no na ya na wo hu sɛ hwɛ obi ye mo kwa na no asom nti no aye nti no de abɔ ne bo ba so half okay but especially bogasi ne nim front o mo so obu front mana no ma som ti sɛ de o mo na akɔbɔ mo kwa so na ne dia o yes onim fra so fra na kɔfiri ne ho yes no an gire ne pam because it me hyehyere bɔ ne sisi ya de ibom anki bom na ya jabo ne sisi enti o ma asanti nya wa be huntu ma fra enti bo ya mo mra fie nso bibi si arma ba fie mama konya mamfo mfa mo konya akonya wo fie a na nka sɛ ebosom ade bosom ni bia ye kon de ehunu kwa yankopon sɛ be agine di bo a Yesu Kristo ehunu da ya agine di sana wo fie ade wo fie no sasa di wachi o because it aduana ametu no ma mbuti aso ye ni okọ broni aduane na woni bi da na adiga ne mfu na wukọ di broni aduane wo kuro no wo yi kuro na ma
nti ade edi wachi bi de bia me ka me ba me cheche ade bi say even okurom kwa say ye twa wafrum okurom a enso na okurom no kwa wo ma ne bibi di da eboa ho ma odwuma koso enso na wo koya obi beka say eh me de china abko me ko sere me kurom enso no bosom also November over Ghana ti me adun over be show on you hwe me wo me de no wo ma obi a is over 2 ba ai anti bi de bia meka enso wo fe ya ase ebru num yo nso kofi ho ye wo ohwa wo ho yo nso bebre a wo ho a bi kura enitire da bia kopem no hu ba bia ne ti kopem me kuro mu nsuo ti sa bibi ha me na mfi se mabra bo nko ya me ko nsuo no so ekwa kogu nsa abusa nsuo no se mesre no asase wewe ye nti no ma biase nsuo na ye nom ye num fra asase we so aduana ye di etu fra asase we so na ye di ti di ebiom na wa ya na o ta asase no asase de ni concept to asase ase dabi utu body abedi uba no adi nsuo na asade no awusa safiri fam na edi chemical afra na ye nsuo kosi bi oni ba no afa ye no ma de ko no a modernize no ye wa ha ye se ye bosom de me ka da se nti we bi etwa wa furu na nsuo na unum bi nti ko na de chinap kosere ne se ade bi koso abrabo mu nti ase se nipa da sani na ya odidi asase we so a nananom e ma na nim ngo ase a wo ma onu duo wo ma na te ase se ompe wo yi anti na ye gu nsa ye se otwedi ampon wo nsa na otwedi ampon no wan ana o se asase ya wo nsa ni o se nipa bonini a wote babusuam na wo mpe menka nkode na konkomoa e monitor so ye so kwa so de ma sim de o mabusuam metia no so o Yesu di mu metia ne so break and lose eno so ye enya case ni bia asa de break yes you break ya no lose so asase we ye de no eno na ye papa eno na yankopɔ tie wow ye kasa no break and lose de break and lose de any spirit of one I mean can ye wa ha ya asase we so na o tie ho na ye wo okay nti se bibi wo ho na wo ntia se akɔ asase no na ka kire no asase na eti anyame atenye India forward dia bi efie bi abon se Lebanese na India ni bitia wo che e de coins egugu trade ntia ebi kwa na ukoda e unana bi ana wabusuani bi deka a wo hu mfam no se ni bakọ no wuram no onya hu se sika ni bi da ha wo dim se wo de atwa ne ka bone no kwa wo ntimi nye but ya ma India for no ye ne mo Jewfo no eye ade na Jewfo na esi esiom no mo ye de se wo ya e boso de me ka ta se me mani fie no minim forget pa enye boni bia na de forget wo ya de no man ketinketi ana tumi ya woni pa no eno na de pe oba no na sa de forget e be sin asante fo na de bae me na me sure you na me say be see ya fa free no of the bae asante na de be se ko trade from Salaga e de trade ama sabio o me hu be sin o person come ko say ade bia odo anu be ka bia na wo die ye bebam yes the moment I be die di pe e ye adwuma okay matters oh ye na wabambu a Nyankopon sa na o tie ye hu ne da ba the moment abaka se nyame e be di wachi ne wo di wachi yes wow sana 2 minutes here okay dimi we ni pada sani na wotame a mane nka otrim so mane free one ba me ne ye ni ne ye because asase na odidi wo so sa asase na me so be kasa kira asase se me nya obone me ntawo me kom ba bi boko na emom wo so mpem ya asase na woni na asase no wudi what the boss was it me forget what's the make my boss we nyanti because forget na say e wa no masem no because all be sin be sin na e kokko no ana yanum kasa na nwira ye de ye ma hu adwuma but enye the moment abaye no obaye awie no wa obaye afi be tini ba kwanzu anu odi watem what I say nti yanum no Bible no akra meti ase wose nipa num ti se krante ni fe ehira edome ti wo ho a na ba so obo ho ban ya tonchine kunkum wo no ne fa dware ne pe nyanya ana se tame ewu kasaguso every bibia obefa bia ogidi bia kasaguso na de ye ho adwuma ebo ho ban de metima aka no ya kasa ne ko akire no kire no ma bebre ba de metima aka ne se ye no ye ho na ye ma ye ni na ho unso bi tawa no tawa twon free no me anya so twon se woni ne yaka wo I don't show hu ye obusa wade aye ma no on se ye ya ye se Ghana fo suro ba ye che bibia no de yasem ba ye nso ya de ketua bi o the moment aye ne papa no
osusu bɔne a na ɛkɔ no so woyɛ ne papa na bɔne ne kɔ no so ne etua ne ka tinka nipa ya wo asase wo so yɛn Africa kan ko asase suro bɛyɛ kura nso yɛ ne suro bɛyɛ Ghana fo suro bɛyɛ kyɛ bia ɔte abrokyira ne maame nyɛ bɛyɛ ɔte Ghana ne maame nyɛ bɛyɛ for the moment ɔbɛkɔ abrokyira ne maame yɛ bɛyɛ for ne maame nyɛ bɛyɛ okay Prince Mofi Africa names ɔba ɔse ɔhene bɛn yɛ tu na de so nne na Chiame Kofinti ɔno ne tu say me friend tu mfo Chiame Kofinti but oni title say wɔkɔ yes Prince di ɔba science wise Chiame Kofinti ɛgya no kwan ɔhene ɛgya no kwan bɛtwa sɛ ɛnɛ nso asa ase ho bɛtwa sɛ 50 cities te so na wo de open sa de bɛ 100 na 100 cities mi kɔ yɛ adwuma wɔ exam ɛnɛ yɛ antete tomato so menhyia wo ɛnam sɛ sɛ ne yɛ antete tomato so menhyia ɛmfo ne ba ɛne nya mbo tomato okay me da me mbra ase me bra na me da na ase ɛna obi a wɔgye me number ne de wanye me number ne de sɛbe me kasa ɛma ebia nanka BBC na ofiri mu no Nyankopɔn mu obia na onhye obia de na ɔma ɔdɔ entra yɛ mu Nyankopɔn nhyira obia amen peace be unto everyone the metima ka kyerɛ mu ana alle ba mu duka saa darabo don shi ina gaishe mata da maza da Hausawan da suke kan page da ba su san komi ba da ba su ji komi ba baki na ba Allah ya ba mu duka bukatar da muke so may God bless everyone amen amen so we be the Hausa be we want to Jimmy sir wow what you see there it will be kasa maybe I make kasa yes ebusia no that is a very extensive education plan sabi Ibrahim Kwai what they assume ye dey e fa ne the course o mention akotiko fi na kai say Mr. Bitwika house no Gaskia I was kind of Gaskia yes Gaskia chese the heart Gaskia yeah aja ka akọ akọ bi yes nti abusu ya di na be pem ase so Nyankopɔn ya adoma be pem ya san ahia bi so afọ na be kan ho ani na nse na ne ose ohene sɛmi me ka so ohene asante ne yewura etia ne na achi ɛyɛ February bosumi mi no mu na ɔkɔ no ɔde n'achi asante man ɔde gya na afɛn so man hene ɛna ɔde kum aseman so egya ɛyɛ bafo bantama hene sɛdeɛ amammerɛ ne amane na esitie na no na ne sɛbi o yɛtiti efie mu so obi kura kɔ baabi na ɔde n'achi gyawo a nipa no ba ɔde n'achi gyawo no de esi ebia ɔde amane bɛbɔ no sɛ o ebia obi kɔ bɛhwehwɛ o sɛ elisa wate ase nti ɔhene kɛseɛ baa yɛ na asantema nyina ehyia mu no na ɔsɛ bafo bantama hene de kumase nsɛm na sɛ kumase amane bɛbɔ ɔhene kɛseɛ bɛbɔ mu ase na afei so man hene so ɛde asanteman emu amane bɛbɔ ɔhene kɛseɛ sɛdeɛ amammerɛ ne amane nyina sie ɛna ɛkɔ so ɛna afei nsɛm kakra nso ɔwɔ no sɛ ɛyɛ sabi ɔhene kɛseɛ Chiame Chiame Kofinti so ɛnɛ ɔhene atuma adeɛ so sɛdeɛ amammerɛ ne amane ɛnso esi ɛkyɛ Nyankopɔn yɛ adom a ɛyɛ na ɔtwe mmienu ntam asanteman bɛsɛ ahyia mu bio na ɔmadwendwen asanteman mpuntuo ɛne asanteman kanka na ɔno Chiame Kofi enti ne tuo no yɛnhwɛ mu kakra na yɛni nkɔmmɔ allegation nam so ntiama yɛtuna adeɛ so yɛdi kan ɛyɛ royal lineage concern sɛ na de hyehyɛ mu so ɛsɛ bebree na kɔ di kakra ba fa de hyehyɛ mu sɛ wɔyɛ de hyehyɛ kan which is sɛ wɔnyɛ de hyehyɛ ne adeɛ no nti ɛna ama ntam kɛseɛ kɔ a wɔsɛ wɔde bɔ so asɛ na sɛ bi yɛ ne akyerɛmkyerɛm na ɔntumi ɛmfa ho so okay afei baako nso a concerns bi ɛyɛ improper handling of ntam na sɛ ebetu yan sɛ ɔhene kɛseɛ ntam bebree kɔ anim a na wɔsɛ wɔde ba na ebedu ɔhene kɛseɛ anim ɛsɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔpɛ kwan bi so a na ɔka ntam ne hyɛ ɔka kɔtɔkɔhene ntam hyɛ ɛwɔ abra na ɛyɛ sɛ eti asante amammerɛ ɛne amane sɛdeɛ esi ɛteɛ yes nti ɛno nso ho nsɛm kakra ɛna afei baako nso ne sɛ sɛbi woyɛ Chiame sɛ na ahenkwaa kyerɛm kyerɛ woyɛ Chiame a woyɛ ɔhene yere sɛbi kɔtɔkɔhene yere nti no sɛ mpo ntam aba wode ɔsɛde nso ba bɛto ɔhene no na one of the code no bi ne sɛ failure in duties as Chiame sɛ odiglete sɛ wɔde ntam yɛ aba kɔtɔkɔhene ntam na ɛbɛkɔ baabi ɛsɛ ɛkɔ na amammerɛ ne amane nyinaa nso adi sɔmmerɛ bi ayɛ aso deɛ nso yɛ code bi a yɛte ɛbɔ no ɛna afei deɛ atwa toɔ ɛyɛ ayase hene nso code a wɔde ɛbɔ no ayɛ ase hene kyerɛ sɛ sɛbi wɔsi ayase di kuro na ɔno
ɛnyɛ ne kwan so sɛdeɛ amammerɛ ne amansie no wrongful instrument of ayase de kɔ na ayase no kyerɛ sɛ ayase no wɔ kontena ase mpatam hɔ no yes ɛnyɛ adanse ayase na meka deɛ meka ayase a ɛwɔ kontena ase mpatam hɔ ɔmo kyerɛ sɛ hɔ ɛna ɛwɔ yɛ no nso ɔhene yɛ wɔ hɔ nom ɛde kɔ de bɔ no sɛ wapɛ kwan bi so abɛsi obi kuro wɔ hɔ nom ɛwɔ abra sɛbi ɔne tumi ɛwɔ hɔ nom nti ne nyinaa yɛ nsɛm a ɛbɔ ɔhene kɛseɛ no mu asa abra no kasa deɛ kyia me kɔfi nti ɔhene kɛseɛ ɛtumi bɛs nti this are some of the updates from Asantuma Council nhyiam mu sɛdeɛ ɛsɛ nti yɛde bɛpem ase na abusua nyame nka yɛn wɔn nyinaa wɔn anyɛ brɛpem ɛsan bi hyɛ nhyia ase wɔ manhyia kyɛ paa bɛyɛ na meda mo ase ma bɛhwɛ paa meda mo ase ɛsɛ bebree na nso akɔmɛnti sɛ nsɛm bi sɛ na ɔmo sɛ ɔmo hwɛ yɛde lumbu ansɛnsɛm obi nso bɛka sɛ kɔbɛna lumbu ansɛm na mpɛsɛ bi ti ɛnyɛ nti no mesrɛ mo sɛ ɔmo ayɛ nte aseɛ sɛ ɔmo sɛ obiara ne preference and as a media person no sɛ bi yɛntumi ne nyinaa ba ɛwɔ mo ɔne sɛ kakra yɛbɛtumi yɛde bɛso obiara nti wode ɛnyɛ hwee ebia deɛ ɔpɛ ne kotokofie nsɛm ɛnyɛ problem obi nso pɛ sɛ wɔtie ne update about that no but mo yɛ nte aseɛ na yɛmfa nyinaa mfrafra yɛnhwɛ deɛ twɛdi ampo nyankopɔn ɛbɛyɛ wa madawɔ mabɛda ase paa sɛ mogye brɛ na mohwɛ na mesrɛ mo ansa na yɛbɛkɔ no ho awerɛwosɛm paa yie abusua hwɛ asɛm yi yɛ me ya papapapa abusua aberanteɛ yi ɔwɔ stage 5 kidney failure yes ɔwɔ stage 5 kidney failure yɛ baabi aduru no agye to ne brom nyame ampata ebi a yɛnte asɛm yɛtumi srɛ abusua by Grace TV abusuafoɔ ɛne deɛ ni ahobrɛaseɛ kwan so mepam akyɛw a sɛ wohwɛ me saa bere a yɛnua bɛrima yɛ a ɔda so yi yɛfrɛ no Alex Ofori na ɔyɛ aberante a ahoɔden wɔ ne mu na nkɔ wɔ ne mu na ɔyɛ n'adwuma nkakra ɛna yɛnim deɛ firi so abɛte ɔyera home mu a saa bere mi nua bɛrima yi yɛadiagnose no stage 5 kidney failure yi bi na awɔsɛm ne sɛ sɛbi kidney yi ɛhwɛ no sika a dɔkotafoɔ hia na ɔmatumi ahwɛ yɛ nua bɛrima yi ɛyɛ $30,000 abusua tie ni o emu ɔya paa $30,000 ɛyɛ sika a dɔkotafoɔ hia na ɔmatumi ahwɛ yɛ nua bɛrima yi na wɔtwe biara nso ɔkɔ dialysis bi a ɛyɛ 2,000 Ghana cedis 20 million sɛbi sika ne mu odu nipa baako fo nsa ɛnso nya bɛni kata ntimi srɛ by Grace TV ahwɛfoɔ sɛ moma yɛ nua bɛrima yɛ asɛm yɛ kakra bi yɛbɛtumi biara the details na atwa gu ɛwɔ afie nso no nti ne number yɛ a sɛbi wobɛtumi afrɛ no na ɔkakra bi a nyame ka wakoma wobɛtumi de aboa na ɛneɛ nyinaa yɛka wo ne aboaboa bi a nyame bɛyɛ adom sɛ yɛ bia koraa nyame bɛyɛ adom ama yɛ nua bɛrima yi anya nkwa na wanyɛ nyame dia ne number no ɛyɛ 0249 432 276 0249 432 276 0249 432 276 as yɛnua bɛrima yi yɛadiagnose no with stage 5 kidney failure kyɛ sɛ mesrɛ busua nyame nka nyina yɛ ho akoma wate na yɛmmoa aberanteɛ kwame nyame nka nyina yɛ ho akoma na account details no wɔ no mesrɛ wɔ abusua kakra bi a ka yɛtwerɛ sɛm ka sɛ mo anya ama mo nuanom ketewa yi mo anya ama me asafo awurade nyame nka nyina yɛ akoma na yɛmmoa me nuane kakra ka sɛ nyame bɛtumi anam yɛ so ɛyɛ nyame din koraa nyame bɛtumi anam yɛ so na wagye me nua bɛma na wabie kwan ɛma aberanteɛ sɛbi ɔnyɛ nyame di a ɛsɛ me kae aberanteɛ ase ma menim no paa aberanteɛ ɔbɔ ne ho mmɔden na wɔtumi kɔba ɔnyɛ akwadworɔ da bi na nso hwɛ de abɛsie nyame hu yɛ mmɔbɔ na wɔmmie kwan ma me nua bɛma nti kakra bi abusua nyame bɛka wakoma biara wobɛtumi biara sɛ fa boa wate na yɛ nua bɛma ɛnyɛ n'ahoɔden na wo nsa mmra ɛmɛka yɛ ho na biribiara ɛnyɛ asomdwee yɛfrɛ no Alex Ofori ne mobile money number no ɛtwa mu 0249 432 276 ɛna afei ɛyɛ the account number no nso ɛyɛ Fidelity Bank ɛna ɛtwa mu account number no ɛyɛ 209 026 147 3117 209 026 147 3117 ɛyɛ Fidelity Bank Alex Ofori nti ɛsɛ a ɔma yɛ mmoa wate mesrɛ mo ɔma yɛ mmoa na biribiara nyɛ bɔkɔ ɔma yɛ mmoa na biribiara nyɛ asomdwe ɔma yɛ mmoa na yɛ nua bɛrima yi sɛbi ɔnya n'ahoɔden nim sɛ nyame na bɛbɛtumi aboa yɛ na wahyɛ nyinaa den na yɛaboa yɛ nua no na biribiara yɛ bɔkɔ sane sɛ asɛm bɔ no yɛ a na yɛ me ya meka na medi awerɛhɔ meka na meti ne so nyame hu yɛ na wɔnkye mfiri boa tɛbusua nti boa
Buana bibi anya boko with us pa so kakra bi obetimi ade kakra nka we say odema me say kwabia to data na mfa ma me so whatever say nyame nka akoma na fa support abranti na mwati na igina ye ho you are each other's keeper timi so the ka person odema na mfa ma abranti fa send the number no me send in coin na nyame na anya to because na otu bi anko mo call dalisa 20 million 2000 Ghana te busia ode wa imagine bosumi ye 8000 afeno na se skana kwa wo nya to no ana esa ti nyame na nka yakoma busia na ye moa na bibia enye boko nyame na nka yakoma na ye moa na bibia enso enye asmode mati a osu christiana osu christian yeah christian okay yeah bro yes asem no ye me aba me say wo gugu achime boss enya asem to abranti ye obi a binim no na me nchemu kakra minim no pa e wa Anglican Senior High School yeah. He was even a prefect at the time. Young guy. Yeah, one born home team. I mister, young guy say, Yamiatum, on person or Benjamin, we are sent to open about why now, sharp Abasi. Or why they 6 months? Pepe, and now, end stage kidney one, stage 5 kidney one, about bet you know, the Kayana, yeah, kind of many say, in your meeting. See na be kasa na wa hye no wani na me nya be mai enya na hote na wa be kan na bia enso ayas me ntimi so number na etwe gono me se momo ana na wate se mo busia wo de ofe na se wo de mo show by grace na kakra me de mo abusia kakra bia betimi bia ye ma me wate enya me bi sha de nka pese wo de ma me se ko ba ni check data me fa ma me se sia mi hia wo de fa ma no ma wa na me nya be ma no nkwa hia me se mo busia that's nya me tin be e wo ye na Jesus Christ amen. Amen. Okay, now we see a ton fie, na fast so ni na mere. Ye ton fie. Abusia for if you ndi mon toma me, ye ton fie. Is a course of course, we say we nya course pa. Na if you no ma me biem ye na ye fancy. Yes. If you no e wo Kumasi, South the Mediana. If you no e wo Kumasi, Atwemaya Bay. 10 minutes drive from Sofolai. If you know I will come and say 10 minutes drive from Sofolai. 10 minutes drive from Sofolai. 10 minutes drive from Sofolai. Atwemaya Bay. Oh, and I feel now I have 4-bedroom house, but I quit a master bedroom. So I say na kano a single room self-contained. Master bedroom is a whole no. Obi call one of our friends out to use microphone one team. I also come out. Afei dining hall so kama pa e wo ho no and afei your dining hall so wo ne wo ho ankasa your kitchen kama garage kama afei your rooms be all between the offices ya between work from home and na baby so all between kwa dia yesterday mama kwa say be anko between esua de e wo fie na bibia e kama obusua efie no Kumasi eye Atwemaya Bay 10 minutes drive from Sofolai 10 minutes drive from Sofolai Atwemaya Bay ho and a few ewo eben kwada so eben tano so eben Santasi eni crowd waka ujina ho a hu sa amia wo na enti umpewe na de na pe yenkwe na yenko tifie na bia enye boko ma me bo mo number ni sisi anti so you ready na fa o mo number me bo ni sisi a na frɛ wo mo o de ofra se wo hwe o by grace TV and I will say your both feel with the go. Now, once I'm say a born that form, Tika be a crow, Bia, a be a crow, Pia, with me and your friend. Mr. McCall coming to Fino, but just send my own DNA answer my contour, and to number me anto, but in so the Yamia the more, obey me to Fina, my Mr. Number no, and number 1 0249 165994 0249 165994 0249 165994. Almost sama heart with me got national we shake room kakra na ugin from na bibia e kama dia ma ompewe na dia na ope kwana kwaji fie na bibia enso enkoye ma asumdwe kwan so Atwemaya Bay 10 minutes drive from Sofolai and also say makra na fa ebusia ya wrap up ya no him fa kwa bi na medu na yes recharge automobiles say the ten say ebusia ope car to okay pass am do more wow part who comment at channel ko shen ba is it won hwe me bi wey mama en wapa menya me sawate me ho ye pass so ho ye say ebusia ope car to Kumasi kan Ghana bia recharge automobiles on Kumasi a Asquad Arc and kan so watch motor overhead na say ten say recharge se kwa na am for bre me see me manim Kumasi ya
ɛna obi pɔn adwuma de safo asɛm wo na wogyina hɔ ɔpɔn adwuma numero 8 onya car afi ketia no na abɔ 5 ahomakye 5 na sɛ wogyina hɔ 9 hours onya car na abɔ ahomakye 5 okodu fie na abɔ anɔpa 7 ɔno back to hɔ na odwa wie a ɔyɛ na abɔ 8 na wɔsan abɔ adwuma obodo adwuma na abɔ 10 na time kɔ na wɔsɛ yi na di fi adwuma yɛyi na gyina sɛ apam da so na ma wɔpɛ adwuma na mehyia no wɔ aboabo area hɔ na wɔpɛ adwuma last week Friday because she no ba ntema na opa adwuma ni na ne say car na bi ni ho e na wanya car o tina ho from number 8 how much 5 mo nya car and na recharge si kwamna about 4 bread do but ye pese sa how ne to twa enti esi akakra bi ekura Ghana ni bia omra recharge automobiles obenya na so ne car tika kakra bi ekura bia no okọ recharge automobiles obenya oso ne car na wato kama born that from and na fa bi kura no a also car na ekura no we isu a chapa say o ton car but unyo bia wan nta and once all they are recharge okwa say o my friend ko pakisi o okwa ho programs no jai kan so mo ton car no don do sika amount and amu amu ya aban adwuma no so na bia wo peke adwuma o sika so no and once all do pesi pakora no ma nhye no de ka bia to ase mo ma car na fi o tian ka na bia ye kama dia ma wakati afa controller and accountant general e bia so wakati anfa o but o address e bia ye sofo Mr. America wa hifie o yo hene mo ko to fie o yo hene o ye bia imam o yo bia ye hwe wa e behu obetimi no ma ye nhye on be ma ka bia opɛ bia na otua ne kakra aye recharge automobiles on wo kuma se a asquale arc and an so no omo atimota overhead na se and then also who account bia wa broach o be so toka e wo ho de bag Ghana ba wo kwan abefa so abeton and also so auto car do port and samaranko and money how because omo no okọ port wa omo agent akasifo port wa o ka be do no problem just no problem. We also talk about the mama call asori the nako unia baby odofu bia don't worry for recharge automobiles o ma be so asna to ka no adu chama akonto ne be do Ghana so a o mo agent e wo port no ma be bo no ma yika na ma na be bia ya asumji enti Mr. Form number na from number no 0243 633 669 0243 633 669. Okay, 669. Okay, Mr. Martin, let me check it. Wow. Okay, Martin, Mr. Let me check it. Okay. I say me from a branch now. Okay, Mr. Nyama, I be in Chiroba. A branch now when you kidney problem. Mr. Nyami shop, a buyer, my friend, and yes, and Yaman says, yeah, now what that was. Nyami shop, Yami shop. Mr. So I sent 2,000 Ghana. Mr. Nyami shop, Yami shop, say, yeah, near panel. Nyami shop, Mr. Thank you so much. Your boss, Obi trading here, just one, yeah, sorry. Yami shop I no care reba I dey o ma ento asome ko ja time bro na okay I ko bi e take here wa e ba ya Mr. be frame me na ya send ya ma na kama na bibia bo ko me say abante no minim no pa me na ko school class ya enti we obi ese bia minim no crowd per say but minim say dey o sit here also no obi o dey no one dance different energetic young man enkwane ahode woni mu nyame ado ware ye crowd 6 months per na ya de ya che no yeah, or your breath for it, we get Juma, and I assume we have says, yeah, now what you be a quarter is at 2,000 Ghana, it was 80 million. Your doctor so much make now this is $30,000, that's a 3.3 billion actually. And see, I am a hunting, Papa, and then you may not be what I say, you put your men say, yes, it's Mr. Eba, I'm more swat to Adaroma. Yes, Mr. Noquenya, Mr. Christian, yes, Yamisha, my boss on all between the enterprise, Kumasi, South Presidency. Fred, recharge your tomorrow was like what you cast this year. Our number is 0243 633 669 0243 633 669. Meow. That's why. So do we senior on the watch you give me, yeah. What's the affair? Okay, I don't have a penny when there. I ask them more. And I say, we charge number back our council 0534 815 871 0534 815 871. I will charge you to mobile. I can't let you pay. Now your concern is a broke. You see, I'm a banner. Whatever, okay. The attract okay. I bet no many kind we are not old between the day. And no many business. Yeah, we can for better grace financial services. Yeah, Mabusia Ghana for more American Canada. Insurance company, papa. Financial company papa and no any better grace financial services and he says yeah oh share me na oh America okay my friend oh America
and now Canada. Now insurance company papa at the Wabatano, open financial company papa, now the Wabatan there, and a Battle Grace Financial Services. Battle Grace Financial Services. Yeah, me and mammy, Mama Dina Kusina, not one saying here. I or Henry Dana Kusi, or no, and our Akofa Eddie Abba. Then you said, sɛ bi woyɛ adwuma wɔ akɔnto ma wobere pesika yi wobɛnya sɛ wobɛnya nsi akyi ban papa bi ɛde ama wo kyerɛ bi kɔ ahohiahia mu a wo ho akyerɛw ɛno nti na Battle Grace Financial Services aba nti mesrɛ Ghana fo a mohwɛ me amoa aman wei nyinaa so no ɛfa ɛyɛ life insurance afei college funding long term care legacy strategies retirement strategies afei business strategies and afei disability insurance ɛyɛ Battle Grace Financial Services ɛbi asɛ akɔ ɔne America na Canada bi but do kra ho nkata yeah, Osefata say oh Japadi or one also Sefata so on Battle Grace 81 or my number here American number 813-408-1084 813-408-1084 Battle Grace Financial Services not just say financial freedom for everyone finally yes the last one finally a OB Trading Enterprise ebusia OB Trading Enterprise my boss one send this case here say yemfa ma ye nua bema yeah sabe when your kidney stage 5 kidney problem yeah Mr. buy metia na so network na bia na illegal ka but buy metia na so na bia kama na Mr. na dey OB Trading Enterprise aba omo kuma say South Interest Junction na me nyina na say ebusia ade biara efa perfume papa enter the papa there any papa there Kroma a OB Trading Enterprise. OB Trading Enterprise. Kumase South Interest Junction. OB Trading Enterprise. Kumase South Interest Junction. I say on perfume. And I'm the gourmet who am a cross Santimampo. We did not Santimampo. No, be a friend from a gra. No, be a friend from a table. A mantin. Yaji. Kwame Danso. Say what's a perfume with a gourmet. A OB Trading Enterprise. I OB Trading Enterprise. Yes, I OB Trading Enterprise. So what I say, it's one year I call the battle on the Libya, and so I come. Me say, says the offer about Bagana, and how grass I in time, and I say perfume nimpa where about the Chebus for come just like that. Come just like that. What I say, it's Obabedu and or the Obabedu and I'm not friend. Oh, friend, me, I'm a son, and as a me, I'm a boy, I'm the OB Trading. Na perfume bi apesa okọ gibia no enta de papa bi apesa okọ gibia no me amabo na wakwa na bibia enso akoye e de ama eye OB Trading Enterprise OB Trading Enterprise omo number no OB Trading number no wen fa ye obo ma san do obi ankonko gibi na bibia anya so OB Trading number no eye 0530 OB Trading number is 0530 994553 0530 994553. Me say omo perfume na gu a obi am gina mampo no be afrem from Adwira Atebubu. Me say me ko Brekum Ajobi o hwe me na office no so no Brekum no be afrem from Ajobi o ko ana so da so hwe no be afrem from Ajobi krom do man kro say kwabena Mateo perfume assembly 2023 every asebi o han say something called Brekum me gina Brekum ahifie no be afrem from do man kro say kwabena Mateo perfume na gu Obi aframe from Chemasu. Obi aframe from Amasu. Obi aframe from Nkrankwanta. The man said the whole the man is. So much me perfume. We just broken obi aframe from Swathe. Sunyane. Just say do want say enya some keto. OB Trading Enterprise. OB Trading. What the young shebra e call OB Trading Enterprise. Ka kare bi. Na yen fa show ni na enso emre OB Trading Enterprise. Yes. OB Trading. How about him? Just say, it's serious. OB Trading Enterprise. Kumasi South Interest Johnson. I want you in a aircon. South Interest Johnson. OB Trading Enterprise. A serious. But simple rawa. Enya sem kutuwa. OB Trading Enterprise. OB Trading Enterprise. Okay, yes, nti I want to na ye dey any for the very last time I am watching the papa any papa na bia yen hwe kakra bi. Okay. Yes, to obi anko. No watching entire papa
na papa nso sa no share. Oh, okay, okay. Okay. Okay, okay. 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 Yeah, make I saw comment. Yeah, okay. Okay. Yes, OB Trading Enterprise. Okay, okay. Oh, I think so. Yeah, I think so. Yeah, okay. I was to the young friends here. Auntie Obi an corner na on oh fe kama. My boy no so anim ti. Yeah, my boy no anim ti say. Me call me say my boy so anim ti kwanti. Me can say come inside my film because my boy no Jimmy first too much. Obi Trading Enterprise o kuma say South Sudan. That was you to be Obi say mo je bre na mo hwe Yankopon twedi ampo ya ma brepem e be sia. Cause one hwe by Grace TV. Na nyame kai na ye ho. Na won tena ni chere na ọma yie ni abayẹ nko a na eli echi nti we dey mo sure mo say content be baby na ma gia to why so obi on a preference here but yeah but more than say yeah be cut across all angles na bia aye boko na mo ntetre abusia ya na post content be why na okay post that content be why na mo share the mo say lumba dey na mo pebet sisi ya won say yenti ase ne fa bibia mfa fra mo bi na ye nyina yentimi enkonkọ ye ni na bibia enso enya from every time you be share e ko de nyame kan I'm the biggest stuff for person am already am need the community so see makao bia bye bye from the seat of the king of the Ashanti kingdom man share koto coffee every time you be share makao bye bye